Wakonu akwada ya sabre ni yawo ne foforo kra. Se yawo na wie na yakosum no de akwakoto murem baabi. Na yakwakopie mu wo ho de yakwaba asa emu amane yatena si ya de brem. India ni bi ebeto odwa se wayera ewo man Ghana mu. A post for chese wo hunu no. On can't asifo hu biu. Aka hu bi wachire krachi bi. Ya be kwa himai arahosem a efri ho eba ene se owura bia. Wana emfie no aduosia wono nso yakwa akohu se wafrim. Sunyane Magistrate Court A and B ejadem bibia hye. Afofo bebreka ye no ho ne aboabo no ya yade ebremo awiei yemfa emu aseda no ema yabo for vital milk. Ukodwa so apebi wo fi apebi baabi atonto ano de baabi atonsuo bomade ansa wo bodi vital milk eba Ghana mfie duru ne akire ne yente won ho sembo ne biada we cafe biada enim choco banana ena strawberry ni nyinata ebi eka ho calcium omega 3 66 ena 9 ni nyina ebi ebom we edi adanse se wo ma akwada bi no mo ebo akwada no enti wo edidie no wo ye wofo ana de bi kan kwada na biane no ho na abo agwom mo maposo no munyini no aye denden ede amao ebeboa no soma ne ho atwa eguma so oto ne ahodo bebre baabi atonton so ni anode nsa no ya bodin vital milk select and flavors no doso de wo pe na wayi Engoma no ados ho adwaman so na the Ghana Education Service ajatu manaka stamp boso perfect series books into wofo bia ne bangoma so ho nsem hia no de sangoma yi a ena odebema no no akenkan Frisha nimdifo ne tena se kuchire ya brofo ne da fo menkoda ne hwem onyamu ntiase ma ne nyina koso ye de ma wonom efri na ezuan koso je chestre perfect ngoma no a ne mo nimdifo ne sete exams questions ahodo ya wokogi bi de beso abofra ne bebo ne so brekase kumase putoja obutu station hono makra danso my first stop 0243 299 938 and 0540 755 nyumai na boa asoye mu na awiensema hodo ni nyina da aboabo no ne yede asomo ne nsamfo panyini yofa John Ntwi bosia kon labo aboafo no wonom edoso ejasam enoba efia aboajo wa Professor Kwame Jenim Boateng Papilo bo echidom bo fidua mu hanana pia onu nyina yon mafemu die emai Solomon Nimonia Sarebia enso eka ho asomfonom ne die yemienu abia midin Mami ajowa nyanta tando menin abrewaba kufichumasi afeka sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi samna nyaba ne santi ensam awru aboabo no se kase awiabri yede esomwadwa da wie ye kwakwashade se de free de chamso awrehosam afri ho eba ense akwada akora efeni awo no yakwa akohu se enwura bi ye wo ho ewa akwada na wie de akwada na kwakwa akoto ne sabre hosami esi nano kwasiada ma asemi die kwaba asa no wo mom koto so no epeda akwara no ededem bepie mu ewo manhia abanya resabia wo se ne be apundi adwumafo ho betumi ahwa no sanse tebia na wo wom ene babia na wo danwura bi mu ansana enkrofo kwakwato no no a na sasam no emu akwakoye ya papa na eba asa no Solomon Nimonya ne boni ene assembly member ya wogina mu ema adehye wode chamso honorable ahinkan baako edi enkomo ebisa ne se eba ne sen na die na wamokọ yenso okonwuru ye wabra ne manfo ebebo na mane mum yentie enkyerkyere mu ahodo bia wode eto yanim enra no pa by 5 o'clock and I a call say the abandoned Akolabi ewo Hafia Junction na Yaw Boache Goldsmith ne dan nachi enti refer Asante police station, that is the airport runabout police station. You call here no you koto say akwa no eda ho na muja kakra e wo no ho na our stable condition enti quickly ana efa no e dey call Menchia hospital na e yo ba so before ni bi so no na our stable condition enti enne ana nyame ya adoma ye be ko ho na yakotie de e koso ni social welfare for no so akasa ni ahwe kwan ye de paso a ebetimi ehune maame ana say ye be pe
a new home. According to the doctor, no, or a fresh baby, at least day one. They make me can say Akolano or your life. Na a team of four, any or more around, no. So, maybe na the fool I was slow. Na a métier, Munefuno, according to who be ma, or my asante. Na Yanshe, acquire the first or a me. Edi Akolano, Ako in the home. Abusia near Esin no de chemso. And near Hafia Junction wa and then Rad the other Facebook no so. Abra wonkom sa kwadane da ho no ne said ya no. Ediane se ai assemblement di anim. Ya de ne bepie mo mention sanse bebia no dada prenim no enye. Womo se womo ehwe akwada no se ne ho besisi ne ho so ansa. Enti we no nim se no obi afafuro wa hwehwe no a unsa furo na moso biem wawo nanso akwada ne yehunu ne so suspect isi ehwe no a yenya hu ma me no akwakoto akwada na twena kra ne mom die ora so a ewo menhia ban sabia ya doctor for eguso ehwe no no bo hinkan e na ate se odi ensebui atu eja ya twansam no so enya kakra ne ne beto dwa se India ni abrantie bi ayira ewo mangana mu Devindra Sign ena wofre no enti ka ho bi ema ne namfonom ne abusuafo bi ka ho ekoba posifo amane ese ne asini ne nano memenda ena posifo chese wonya ne ntie se wakwako hunu se kracha yebo ne din se wafiri mu no ne ka esi saben akrofum na se tredem potam ho ba bi no bia no se ben Royal Lemosi Hospital na ebra Asante Regional Crime Scene Management Team womobo anan kopie mu ho nom no na kire se krache na ka na ampaniampa esi ho wokobie ka ne se wahwehwe mu a nipa bonfo bi age opani nkwade afri ne nsa ena wode na hyeka ni boot na sekan apira kuro woni nipadua ni bebre ya na enya asem keto akra eno na aka ho bi posifo firi omu hwehwe mu ahya se bre kasei wakire nipa ba ko hwehwe ne nsa ewo opani ni wo ehu bi ne senti wafasa akonya ne sonso da to adehye nyina nimu se obi a wonim bibi efa opani ni wo ho no wonya posifo asutire mu omu hwehwe mu ahodo se ne ebe ne nipa bonfo otumi di opani ye wo no wo betumi akire no de na gina mra nanim ama mra no ene wo madie na yet was on your quackopim ewo kwashiman eno ewo enknapni mantamu ababa beto dwase wo wura bia wonya enfie no aduosia busuanfo hwehwano na no epo ne da na etoso aduonu ensia nim 26 no no mo chase o ma hwehwanu a wo mu ba bia papa iko ene o mbebo dawuro wo mo mbebo dawuro no o ma bodada ba bia o mbefa bia no eyese wombe hunu papa yi aso se wo fa hen so okopie hin na enu akwasi na ebeto dwase busia kwa hunu se ba bia wote no edan ye wo ho ye no ankasa ne dan no opanyini afrimu ewo den mo na se wo hwede ade na kwakwa enu a na se wo frimu no no hwere ba aduana nwotwe ne 48 emu ana ba beto so a wo bi akwara adwen ema so se dan no kra no bekwa akodem na wo frimu na se eye obi na hyechiri sa eye wonu ane krabia wuo abo ahomoden ene honorable Grace anim ya wono na ya assembly member wo giremu ma de hye ho kwashiman ho ebisa ne se eba no sen honorable wo mpehia so de asie ne eba ne sen waje brani adaje arahosam ato wono no wa kire mu sei e de amaye police force to paper wa ba report medina ya kongo ya fire report ai dia ye cases ya di ko ni be bana kuma ba yi dia na ye wa chi mo so many se na ho fana ko ba yi chi bi se na ho fana aha ba ko so don ko aso na ti ni fi ono ko aso na ti de mo obia eni ho nti omo ni se
akoba ne si and then the next house of one na it is smell no and on what information about out sana if you hear phone it abusia eni ekoti ye eye honorable Grace enim ono ena kwashiman yede ahya ne nsa wo assembly member ne esiya eni sade friend no bo na mane ono nso ko hunu bie no odi emu nkyerkyeremu asomye ye to aso obono mantam no musunyane na abeto dwase sunyane district magistrate court no A and B ejadam ama court no nkrata nyina dan no kyese bibia wo dan nim de ni nyina ahye ekɔwi ase no ɛho nsɛm akɔyɛ bibio hɔ na dumja dwumaku a ɛwɔ bono mantam no panyima ɔkasa de ma wɔnom yɛ ADO1 Kwame Adomako wɔne yɛ nsɛntwerɛni maame akosua asarebia abɔnkɔmɔ na wakyerɛ nsɛm mu akyerɛ panyin baako bi a ɛnya wɔnom adom anko to anenanom ɛwɔ nsiedo yo mirasi no kosiada ya anti asempa ade bɛkye kosiada bɛ no me nsa bra ya dane na yete se ejebie municipal assembly chi ho ye koy na yete district magistrate court A and B ene ja edem minia ejana na no edin enti basa ma ye frɛ mo afoforo free other stations enti ye frɛ abisim power station ma omo beboae ama ye bre ejana no akra tibe no ndu ho ba bi ne de ese mrante no akɔpɛ nsu fraba ma beboa me yetimi adum ejana kra enti moti bibisa enokre se enra district magistrate court A and B ewo sunyane no eja atom ahye bibia enokre ehwemu de yeguso ehwehwɛ ne moment means su people say we anase we ne ma miensa na enena madwenum enena masomnum ne ma miensa no ba koye ahweyi a yenye boni beka negligence ebiem accident de twato obi wo interest bi wa asem bi mu ebekwa kofa wo yonne bi abre no nti ode boapayo abopa anasa ono ampo afa koti kwan bi so edi ja koto koto ho ana je ne ma miensan nyina enenam investigation team trim omuwie aposifo ne fire service wi ombi bia no moka na eho behia se ede betudwa ye ma waso nsi wo ho kra bi na ADO1 Kwame Adomako one maame akua sarebia nkomobo ani tie bi na yakwa akachi arahosem afi ho eba eni se aposifo a ewo ho akwakoche enipa bi esusu se amrobri cases ekoso wo ho nyina da wo mu edi emu entintimai pa enti we no special operation assistant IGP adeba ye ne task force we no de won ba mpatambu ho a we ye den ye bedoa ho enu o maduadua mu akwakoche saa enipa miensa ye ka won ho asemi na Enoch Adonglo wo mo kire sa wo mo che no ewo ga Vicpo eno eye epo ne da na etoso aduonu baako no mo kire sa wo mo che no ga Vicpo na ntwia so wo baabi enu obi ebe ma wo mo fela se ade ne de wo mo hwe kuro no ntwia so sansa wo ma che baako no ebi anu wo ma ka nyina mo hyehyehye hwa ani gina enu wo mo ekwache Cephas aniwa na Cephas obi a kire so blacksmith enti weapons ni niam bi a wo mo yehia no no na ja we supplier wo supply de ma enkrofo yi na wo mo ede akwakodi saa ensemu na wo no edie wo mo test suspect no David Anizu na David nso de ono nso wo mo chi we ya na se eduse edimbobo ekosi wesu na akwakosi wesu na akwakosi wesu enu wo mo ede kochi no na wo mo eche David yi enu wo mo nso police fo sha ase se wo mo totu o ma no na wo ma bisani am om de ekobo sa akro no na police fo kire se wo mo eje single bus ahudu ebebre afetuo no de wo mo ye wagana ha nso ne ebebre tu aboba ene niam bia kire se no kura san krofo yi tutu asam ne kro no ne awudie bia kwaso ewo ho no wo mo ene wo mo edi sa nyamransam yi na police fo kire se wiemu awodo a wo mo eto aso wiemu no enu omkwache baako ana woka ho na se obeka wa no ma ye nipa nan no mensen na wo mo kire se wo mo robbery attack na wo mo ye ni nyina no uhwehwemu a epo busumi ni mu de on ma ya robbery pa na baako kura ekoso epo ne da na etoso miensa na de eni enyan
eno na ka ho bia special operation foi atigina mu asabre ya yekasa yi yedi kan ache miensa investigation no ba na wie ya akopɔ so a wonu makwa che de otoso enan asabre yi wonu mu nyina aba bedi aposifo ensam aposifo kyerɛ sɛ enya de a won begyae ade no nhwehwem na kwa sie no sanse we hwehwemu no a yebo wedin ye tere yensa we so tere anti baabi ansa no won be kyena hwe biada won mo bɛkɔ so akwa hwehwem na won mo a won akwa hya akachi ne ntwia so ɛwɔ framantem hɔ ya won mo de nipa bɔnefo sɛm anu won di ni amrobri cases akɛse nyina da ɛhyɛ won mo nsa no yɛtumi atu sanfo no nyina ɛma adehye ne agapade wonom atumi abɔ ho ɛban so na ababeto dwa sɛ okoma liman mu a atuate dom bi akoto ahyɛ oman no so ɛne mmea ahodo asrafo wo nyina wokɔ hɔ no menam so ma nipa dom ɛna to na mo nsie do a panyina wɔ no ana ɔda bambo aso ɛyɛ aso ɔhwɛ so ɛwɔ maliman no mu General Sadio Kamara ababeto dwa sɛ panyin no ato na nanom ɛwɔ nsie do akɔyɛ rehosem kɛseɛ pa ewo manumu na eno na aka hu bi an economic community of West African states ECOWAS empanifo atwere krata de duru maliman no mu a ya konsem ana wo kan de kire oman no ene emusua hodo o made hye ato na nanom onse de ne titiri ni General Sadio Kamara wono bambo aso ye no esoafo na no na wo kire se efri 2012 de ba maliman na bre entokwa hodo pi ne nioma bi ekeka ho ni nyina ya de ese asundwie Wachasa 2020 enimku eman musu ho 2021 esanso ba bio a ehon sem ko ebibie ho no mekudu ba bi kura United Nations na de asrafo kokko boaye ema ne o manyina to din a enei asama ni musu enam so ama bambo aso yesoafo wato na nanom ewon siedo ento frasa akonya yi so e de adesira to bibrema to ye hanom akanifo nyina nim se wo nyina nye pempenso na nkro na wo hwe kwampa obefa so no ye bidi abo ama asomdua afa ne ntoma pa edi afira ewa bibrem atoye hanom ye gina we so na ensama hodo aboabo no ede brem awie ni nyina ye de esi ewa hasamfo of John entry bo sia kolabo na bedi akiri na kwadwa pia eno ba afia aboajo a Professor Kwame Agine Boateng kokoto Solomon Nimo Asarebia eja Sam afi papilo kan ho nukuri na bebo echidom ma ensama hodo nyina de kenkan de ma wo kwadwo mo Facebook, YouTube, baby, wunya bisha ya na de aseda no amano asomfonom no yeye mienumidin mami ajoa nyanta tando benin abrewaba Kofi Chumasi ya de asi Asem Beba Dabi dwumadie eto aso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive. Ah, ya no bieno. Says he a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system no. Na plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, na Pavi, and the plus mox mixer, 1 nominal, to 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, mano. Oh, Jajai. Abua Wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Now, Quinta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai, no dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any cage, books, and our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina. A free basic 1, equals basic 6. English, a free basic 1, equals junior high school. Ne ban combined soa, or Nina English nom and maths nom me say. Books to be anywhere. Perfect series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover into a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na, and no crab dear. What table one
nso say hwi wo mo sa sete mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputu aja station ho a enkran dance mine. First up, any omo ba bia ye tonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekra. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so woye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je do ready pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoode se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. Otec By Grace 1029Fm Hospital e lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Asem Beba Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Asem Beba Dabi. Aye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no, eno na wede. Ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan ko mantie no mo ye modwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden ni wo dia. Eni se ame no kasa no pai. Enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye. Wo so wo dia sene ya metumi atiato obrani ho hwibi. Pata ya kede na ade ache na ade aso bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na etuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa wo ye ne chense be kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e pibia ye tia ehumofrofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya negrese wo mu gu ye ni ma se nyesa na mo tie o mo ka se adwuma na o mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kakaye ne ya na o mo papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi fi woni mo nyamo adum ni amen.
Amen. Papa Krobea Mpacho, good afternoon. Krobea, Namishra, Namintu Wunkum, any Jumadia Woody, said they will see a mass and Tamale Ghana mine. Krobea, Namishra, Yamima winning in check, Yankupo winning in check, Yamima was a 49 in check. Krobea, Miraho. And Yami you womaya say, Yami you womaya, said Pepoy. If you program we are more than a day, for a branch ADA. Hwɛ papa no number bi a watime ayi saa 30 million de ama no mebusa sɛ hwan na betimi ayɛ saa hwan na betimi ayɛ biribi a ɛte sɛ ne nyinaa ɛkora bia wae wo o papa a woyɛ ahomɔborɔ ne nneɛma a woyɛ no ɛno na atɔ obi akoma so ama wɔyɛ bi ɛte sɛ kande hwan me a me ne wo kasa me menni bi o mewura ho masu awie matini so awie na me ne wo kasa yi nti dɛ meka kyɛw sɛ nyame nhyira wo nyame ntu wo nkwam ɛngya yɛ da Papa ya de woye na da obakasa wabrɛ no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bi ama nti mesrew enkase ma breda kosoye nyame be hyiraw mitie obi biara wo studium ho nyame hyiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mini sala papa mekasa fira anyaso baba adia in the how pentia ama waba yenim ha de ha me pentia ama ba ne say fitimle tenti a me ware oba no nkomodi a oba no ne S guy no me frɛ no woni ne S guy ni di ye ni nyina kyerɛ sɛ ɔno ankasa kasa particular de no mpeme gɛ no sɛwo ɛkyerɛ ne panada na me ware no no nkomo bi ebe de ebe koso bia wɔ me ne ntem bia no ɔbɔ ne S guy na mane e recording de send no enkomo a wo ne no bedie bia no de ebe si wɔ me ne ntem bia no ɔbɔ ne S guy na mane nti ya mama hu sɛ oba no de ompeme ana wonno me na ebia aware na amanfo ware bi no ɛna ɛne fɛsɛ obi abehu so ɔno so ayɛ dɛ aware nti me no ɛha me ware oba no so no ehu sika nyina na me plan dɛ ɛde kɔ ware oba no te aba ne saa no ama sisi mabusuafo kra no ɔma yɛ basa ɔmu hu asɛm ɔmu nka ɛna oba no so hu sɛ mebusuafo ni ha na bibie ni mebusuafo mpushi nti oni o mafasa akonya no so e de sa akwase ebu na edai e de ebu me ko sisi no oba no so akosɛn me a kyerɛ ohema no ba no akosɛn ma kyerɛ like oni fiefo ne maame ne papa na sɛ ohema no whereby ya onu so mum na ede ebo blabone ama sisi o de gina so aka sɛ wontimi nwale bi e ba chome pese mo boa me na ene eka bia so nware biem dia ene eka bia me boye bia no ne saa be ma na on na kobo adwaman because the minimum say asante memem no so oba akra no say o ma be ma fa na oba ya wale be ma wo fro be fa no ye gina ye fle ti me pese saa ne ma ni nyina no saa be ma no ono so eka bia ono agye atum sisi wa bo like ono oba na da ene eka bia me bo like me bo no oba hu bia no ode ma de ma me say enye sanso a oba no so nware biem nti ono nso se ka ma bo no ono nso ontua ma me because me menya ma adwese me ni jai ono mom no so ono me jai enti say dia wo ka wo bo wo ge ne ho dia wo ju sika me ba chwan ya say amanfo akabia matila o mafutue usom say futue enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa ena wo baba no e wo fia ha wo bepe yempe le no anu ye je kushina no le ontu tu na anu ontu mate se o so obetu ama wo atwo mate okay okay mate any e dase ile
okay awiai odomankume nyame ayeye enka wudin enawiai odomankume nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no arafo ne adehye awiai yemma yenho aha yemma yenho akwaba na yemma yenho ye hyiehia ene eye dwoada asedan keru de nyankropon so de nadwei enso adom yei ene ye bosome oforisuei ne da etoso aduonu nso emfimpinu ne aduonu nsiamu ene yewei ene wie ya sehia bio ebre na wie du ye de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom na dwumadie yi da biara da wa afidie so do siehia asem kropa de ka yesi ye de sua de ebre kroda mo ne ye de kire yen ho nso ade enunti ena wie yi a ye hie no kre moma yense yen ho se ye ba besua de ebre kroda mo ne ye be kire yen ho nso ade ewo afidikasie yi so na dwumadie a ye die ye live ewo yen social media handles ne so ena wie ya ka hye ne nsuo se wo join ne ye de a eya like ye se wo join ne ye ne a eya share se wo join ne ye ne a wadwen kire bi a wo no ena wie fatuma ye ba bi a wo di free a wo de ba no eya afaka ho bi ma ye ye beje ye bekan no kama wa fidikasie yi so amu bi ate wonka ena ye wo yenuanom bi love radio for se wo ba Spain man ni mu a bi love for no aba de mu ho wonu mu abiebiem ye adwumadie ni twagu ena wie wo ko United Kingdom mining so mu a ye wo GN radio wo ho ye wo Patmak radio wo ho ye wo Abawa radio Amansan FM ye wo Breni radio en ye wo Sahara radio ena wie wonu mu nyina so aba de mu abiebiem dwumadie no twagu ewu mfidie ne so ena Kings radio eni ni TV o Paris France abuchimai ni mu dache hema radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchimai ni mu ewie wonu mu abade mu abiemu adwumadie no twagu medin de Krobea Nana Yaw Asante ena wie ogiaman majimadwa ewo afidikasie yi so ena wie apesemakana matenase ewo afidie yi so awie jatanu nie yehia ye ba besom ka hye ne nso sesebe utie wo bidie no na won so de fa wo ho adwen eno beboa wo ama enepa akoso ede ama wo ena wie adoma chede mehu se waba homa ne so achede papa bi yankopon hira obapa na ontutu anamo emfansi ena Yusuf Islam achibonka mehu all the way from Bahrain ose akraya Krobea Asante yewura na wotwefu from ewurade yankopon kayen ho omoa yen na ontutu yanamo emfansi bia ekron akra ala onhira wate medasi ebru medehye ena akwasipon ena wasana ya Krobea Asante wada mebru memu hawo yeja ewie yehia nyankopon nyina kese omo aye no ntutu ya na monso mfansi na benji mfawia mfansi sawia ena wase akra Krobea dem se woba Antiaso Ventures a ewo mfansi sawia na Krobea ye nyina ya boade mu ha ya ye nyina ye tio nyankopon hira pa wate omo anu abedwafo na ontutu mu anamo emfansi good awiai abade ya chabi akwaba ye ja akra ohote say nyankopon adom ho ye pa na adom enenso ode edei afem ye sabe sie hia wa afidie so a yesi yesu ade no sa kire ye ho so ade very good enti ene eya adesua esan so ya ade kire very good enenso ya dwoada over the weekends no na enioma bebre ne wom yeah ni ankasa medofo medehye ene made nyina Abigail owusu ewo adubiase boate Abigail boate bema bi ache no ayo enti me ko adanse mem ani we die na otwe de na ya ni die me ko adanse mem
enye tuntum ne kokko Dabi me kwa dance mem na it is good to be home uko fia ya neje efie ni fie na de ya wo mi yedum so ye obo me ka say ya hanko a she adaje ni puso se di empanyimfo no wo mmra bonten no officially wo mo declare say dum so no aba areho but Ghana ha ho obo ya be fix it amanyofo ade bi koso na ase omani nye ase omunhu ade ase di oma ye bi no omo ba anya ne so a ya no onum ru afi hwe manyoni bia mpe ne nyonko manyoni yi manyoni bia pede obeya ebema edom atan wo sa nipa manyoni we nchinku anka anka mfufu abobidi ase o madwene na ho aka nsienku anka ene omuhu de ekoso montena ho say awrehusemu ewom ene se dum so ba ye yi adwumayefo adie se dum so ba enuma gu se dum so ba eka ene bedura manfo se dum so ba enipa wu kire se obi kwaji na dura firi ayaresabia doctor beka kire ne se duro no fashion fridge ni nso ne adum no enti aduro no obedum akoni nipadua mu abra ehye ama akoye adwuma be wo nipadua ne mu eyikum ne ekoku no mampanyini hwanioma yie na no mekan wa fidie we so de kirewo wo ba yei enioma ekoso dollar ba fam ye titi petrol so na ye ni agya mawo kire se John the second coming of John wo de animonyam ba bado opanyini se wa hweye amadum so bagi hini e wo Ghana ha ye be from the king of doom so se unimu a o first coming e the doom so by the doom so abebiu dum so ba ye no ebegu nyuma dum so ba ye no ebeku nipa dum so ba ye no amanfo be yare dum so ba ye no amanfo nyuma be sei dum so ba ye no eka beto amanfo so opanyini okoi ekufu ado babin shop nyina yusu generator oba betwa mfinhia nwotwe yemusa ye ho se wono mu ana ye adwuma engineers hwan fo no enye wono mu ana na wo hwa na kwan ba so na sa nkofu etumi manage ya ema dum so the past 8 years akufu ado tam endie ntumi ama wo ba ye enfie miensa ba nyamienu asese ni na akoi anyanyam bia dum so no efri he mampanyine se wobi nka no kure no mfa nkyere wo a ena wiei meka kyere wa mo ate ase se wa hwe yi a Ghana fo be si dum so hene kyere se wo first coming dum so by wo second coming se wotna ho ma dum so bagi na ye be fro John Mahama aka dum so abebio se ne tam so aso se wa hwe yi a obo efie ne de obekwa akotena na wa hwe din a ye de be qualify o ma de akwa akotena fie no a ne party fo mon sorry na se ba bi ade ne keka kono tan e ba se ya e the pressure emu edu e beto Ghana mema so Ghana mema mon sorry na mon kasa o na dum so ama madi hini kire se wunya taku unya sempo a wo de be ma yira ya aduane man de bi akwa akwose fridge mu ade akye wo koyi na wo hiti a wo wie kwayen kwan kwose fridge mu dum so nti ade abeche ebesei enti ebasa sabe woteku osempo bi a wo benya plani a wo yeye ekakuriti nuoma ma ye de ye ade no na ade anim guase na eba wanhwe ya be ma na ma no odwendwen enso no nim se bi aduane hye fridge mu a enka no pa no ebetumi asoketi ama no an soketi o ni esa de pressure foforo obre no Ghana mampanyini owura keka ho ejama ama heze ukowe ya untimi nkobie wo edi ba na papa wo gedi akotena fie se wa hweye ni ama the king of doom so a opanyini wo party no ene be hawo na me Ghana etode bia ya na me reho ma reho sem nyina ne se we build
political party. We don't build the nation. Sankaya build the nation and ko bint na ho and na mama nyosemunti mani ni nsamfo. Yanti krom ha. Ena Asante meyam Kumase ha electricity company of Ghana for eba be ka kire ye say dum ne mpotamo ho ade a kire ya won mo koye ni ahada o mo transformer ho nyoma yakwa kotutu sebe adwomoni ni enni patrimu a enka sa ade we be koso se nipa ya ade na ade a wo ye no se beboa wo man no a yebusa ne sa ade ye o papa adwuma eyo ma mi adwuma obetumi akoya nkran ni adwuma na wadi nsamfo obetumi ekrom ha lai bia because bi wo ma me mpe wo ma sem na mi dwa wo mo pa kese ye ECG fo asema American dia wote masinim dia America ECG ni betumi afa kwan bi so bo de be bu no enya asem ketwa wodi be bu san kofo we dum so ba ye o fa Ghana man panyi odi ni ebo ye be body. Yes, yebabodi. Why ye bida? Se nyame aboa no aba. Enka ye hunu se niome koso. Se petro ntubu ba ye yankasai. Kire se ye nyina ye ni Iran ni America for ni Israel tokwa. Petro oba ye tete so ye ni age. Ye se papa yi wo begidi mpade yakofie. Kire se wo kwotena afie no wo sua niome bia ni so. Ya eba beboa no. We kura de so ye ni ye a. Ebeboa onom next flag bearer ye be yi no amanaba na afa die papa e die na akui so energy minister na asa opanyini sakim se ECG panyini pa wote adwam e na sabotage wa opanyini sakim engineer say what field e na sabotage wa sakim because yerim say Ghana had everything is possible. Obi betumi adwene wono ani perokia interest ho no akwa gidi opes wodje no de dinsamfo. It happens esi enti opanyini keka ho na ya mo mahama dumso abebio de sekai yempese saade ne bekoso de akoso se de time sabu be release timetable amna ba be official am ye hu se dumso aba munye yakwa hard times mo dum so ba ye de di kan amafo salary ya tete so okroma na nya asem ketwa because enipa no obe power generator genset and obe power enti se bosome ebia no nyamfaso 1 billion no obe tete bi de atua na katua na bosome adwumayefo akatua esese petrol obeto amamfaso ne so ate enti yakotete adwumayefo akatua so enu bi ne yepese san ba biewu ana Ghana mampanyini keka ho na wanhwe ye opanyini enipa bi be mu agidi mboni o media ya me ya ne se kwa wu koi wuntumi ma me pre Ghana banwa ne bieu na busa ho se woni e beba wa achi wonom de diai ena e ba bebo ntoa hwemiyo na wanhwe ya nipa bi wonom de nkonkona e be fawo opanyini se ya reshuffle necessary o ya yo yeah. Now ministers no say be bi no ye dwe upon predesem enso ye hu so hwe network say wo kura phone na wo ye call pa ni ya wo to data network data bra wo be bra pa eya hwem ni atete basa enso ye wo minister wo da sa sector na no on de kasa onama no a chest ne bo no akunkon kasa no nim kasa wo be kasa sans no show wo kasa sans no show opanyini se wo ye reshuffle do it cause one hwe ye di dum so be se gu ani mase meanwhile was starting on good grounds was starting ye tete petrol so ni nyina ye ni age eba ya beduru 9 point something per liter ni nyina ye ni age kire se utwu ka na ukogina fu pump station a utumi so yi kakra bi kura na utumi tonya liters dodo kakra entokwa na shaase e na bibi aba betim ama aba ni se yie waho na afa di ehe dum so de ani opanyina ba de ani enyo ka pressure be ba so e wo krom ha no enti keka ho mempene emie mfasa dum so mahama na ya chiachia dum so yes mahama ababio
ona ma generator sesei ade ba ko a obi e plan and ba ye man kan say jataba se won pebosia bi ma me na ne se generator kra me mfa nkọ peketo angozi mi fie o adai adai unplanned expenditure and our person sa de betu so ana keka ho Ghana man panyini keka ho. You are very nice gentleman. You started on good grounds. But baby and you make a kakod opanyini keka ho. Oh. Oba odi edum so de bi nche wo ho. Sa town de momo be yewura entie bi a ha di omo mamu. Ana ka kire wo. Wa yewura mpesi azo kura ya chichem. Sese di owo chiche ne go wi se di yi bi afrim. Aro di yi bi afrim. Aro. Enu ba bia meti modum ade the whole day. Modum na tranyumre. Be se 9:10. Muso ya anopesa be ya obenya kane akora ato atade e dia ba adwuma ne ya asem. Ahoma che 5 coming downwards to 6. Foi number say adum no. Just situation to say ya jakwa me. Na mo hode ye. Hai Yohani obeye. Yohani wasaba bi Yohani de. Oh, yan hwede o mabi yo, yan hwede o mabi ye. Omedum ni sisia. Yan hwede o mabi ye. Amosi akwande ya yi o odudua na atwoke ade no. Nti ye rofa na wa koyi na ade. Bufu a. Oye rofa na atwu. Ade aro hosem no no. Di aro hosem no no. Say ECG fo nhye ne nso say. Ska wo mo je soso. Say meter ubetumi anya meter kura wo gara harmo no tan keke na energy ECG fo betumi aba be ka kire say meter ye nton e wo kroma wo kwa apply a wunya no kure wo me say just what tieska obi be ka kotua 50 million 25 million 20 million ansad wenya meter na mu ria ma be me bad service. Why? Because Ghana ye the blames ni nyina ma politicians. Enti we ba ye won see about Muhammadi but we ECG for you are there na energy minister what wo ye there. Energy minister na oto ye. Wasan saba. Energy minister na oto ye de. Wasan. Abaya wote he. Me pa cha meti Jacob. Hodi ye num light wo ho. Wa mu dum no me be nyina na light. Wow. Ene da Yohani aba. Yohani. Ade, opagini. Wo hwe ya abegu hu anim ase. Me de ha me ye say. Oba second time yi. Enwoma hye ye. Aduane bo me be ba fo ma ye ni je ukura kakra bia utumi tomo ukura kakra bia utumi nya obayire we 2 million na kokontompa utumi nya obayire ukogina pump station kakra bia obeyibia wunya kakra de gu ka anim e de manage ya oranso kakra na wo adwuma wura wafa kofinti oti wei wafa adwuma wo na wo spende sika obenya nyina wo petrol so a da bia Jensen so papa boso me so obeda no tuaka Ghana man panyine keka homiwura na wan hwe ye nipa bi begu anim ase so onima a wan hwe ya nipa bi begu anim ase anim gua munya me frɛ azafo ye kanu kra ya mompe nya o masamo nto nchen ba bi ni anwe ya ho we ka say da bi nya me dia kra wo ka ni say encha obehu afoi wom de besim adai munya me frɛ mo obi amfrɛ me Ghana ni ho to de kakra ye mpe ana petro ente so ba ye encha ne ti say interior minister was sorry adaya ye ni fire tenders near the one city pine ye dia beto peleta so interior minister peleta na ye bede be one city beto to so no say ne atumi ato fire tenders no ya to say Ghana for ye ho to ye ne ya na mompe se Ghana ni ho beto no adai mom ye ho to ye kakra ne ya bremo amanyofo ya bremo ya bremo adai o kan say ya nu obi akoka na de oye ye no na me kan bona baso enya ya nsechire anka enye mawura ohote say nyame adom ufri Jacobu ne bai me pacho mi free Jacobu ne bai ye frɛ o say me pacho mi de tiwa efie tiwa ba akosua me pacho ai dum sa asɛm ne kra ma mi wura fi famu aba kra me bɛyɛ
o say me rafi ne fa bobo ya no waye me rafi na waye fa bobo na waye no da bi sad ka me ba be kraft mo ba we yo mi fa bobo no na waye no aja ya bre o ya bre kafra ne ma uza watalu ba want you have woni ma re ho sam nsu ewom sika na be san dia to light no say san ba presso say no ya be san tete basa what is going on obeye ni dini say jinapo bi nim ni din nim mo ni din kra na aye obeye papa no won hweye obeye so free north fo mu ntu ne fo wo oguma nim ase obeye energy minister wo di dum so say ba wo di beguma ama nim ase obeye wase obeye energy minister we won pam no the obe how na no black star coach akwai wonya Ghana ni wotuado wo ko ye ni dia ya pam no says you tuado wo ye coach bi ya kwa fa bro ni bi ani ade na ba carlos baba man pagiri ya resha fro Ghana network enye wujina nipa ne ho pe kasade aka the number you are calling switch off or not available and so the nipa the phone si so unim sade we egu amanfo mpratwe ene awade e wo krom ha obeka se ni kuru chiti ni yiri chiti why my friend na ama adenti na pesa free video call me wa bruchire me yire wo Ghana ha enso me ya eyesuma na ye pepe na kate emabio enti me sa me wa bruchire me yire ni wo Ghana enso ne ye network ebi wo kwa ofra opeki ye na akate ofra enko bi kwa bra ne be paja ne mati ni ya pu ya bo test out ni ya de na mo ke cancel o so ye jata o ono di ni jata ni anwene man pagini it is wrong overdue with all due respect opagini keka ho wa keka ho ade e koso no enye ere adwada o ehame sa ahweya sa de papa ne sha ase enimonyam sheba no ono mo ba papa na ba so no okwa akotena fie a ontumi ma mepria ba anwane bio no odi din bi ene be kwa akotena fie enti abasa wo de John na wo be pria be ka se wo di dum so na Yohani bia ye mpe Yohani bia ase asam no nyina no eha eja metia ko mu nso hwe mfifiri ateme we wo mu nyam kra ombe dum no you hold nipa bi accountable isiji foni ho na no am sha ase won ba be ka kire ye die na ahye wa kosombo entity aye tisoi ye tumi dum die nko ya nwene akosia tiwa Jacobu krumpe na ate ehwa na ufri mepacha wa na mifili okay adwuma be na ayo wo ho mepacha meton nyoma brawo nim kasagu bibi web meton boss mepacha plastic boss mepacha oi na no ya mfaso wom ya manage eye so betina fie de nya bibi si anya yie kura no 5 cd bi obenya de atoso na boss no so yese ya amon so mo yire so plastic mo be fa ne fofo alaba ha na makomiem den ade na amon so ya mo yesa na depend said obi esi ton nyoma mo am ton plastic no mutiri mo den ebinom wo wonte sa me se me nya 5 cd wo so na mi sabeka miska me deje because Ghana dwadi fotiri mo den dodo make a dum sasem wo wani age unso utifie utrim den wo ye dwadini utrim den okofa de no ade ne ye 1 cd obe make sure say ne mfaso nso 1 cd eda so wonya nipa bonini plastic say ye senka ne boefo wo ba alaba ha say ya na no mia metisim eja na me pe rubber ibi ne boefo enso sa plastic krona minya no sa abodo mikodru apra decide ho baabi mikobusa ye na chese de minya ye no eye times 2 plus 5 cedis ebo no times 2 plus 5 cedis enti samne ne ka no yi 5 ne kura free so a wanya times 2 adana ya adwadifu ebi no moya sa
ɛyɛ adwomɔne ana mfaso dodoɔ na mɔpɛ na mfaso dodoɔ ɛne yɛ nenti na Nigeriafoɔ gye adwuma yɛ no sɛ wonim awerɛhosɛm Nigeriafoɔ wokɔbɔ nsuom Nigeriafoɔ yɛbɔ nsuo wɔn mu yɛbɔ nsuo wɔ Ghana me amani na no me de ka akosi bɔ nsuom di ɔhorɛ mete hɔ ɔga kam nam sɛ kai asoa Nigeria man you can't do bɔ nsuo for Ghana here you don't want the Ghana boys to get work Nigeria man if they do bɔ nsuo for Ghana Nigeria people now they sell ice water aja wɔn tɔn nsuo sachet water ɛne bottle water no any drink koketia she eja koketia na kohade Nigeria for de ho abaji go kam mu komazi phone accessories adwuma de ntina say chargers bone phone protector bone power bank bone de ntina abam bebre Nigeria fo bebre adwuma a wo mo ye no enti won mo kwa no makofa bone no enti se papa ne wo market na bia papa ne ye 1 cedi a ono na kofa bone na abaye te se papa da no de aba abaje 90 pesos what is so 10 pesos o enso ye bone no abeton de amaw enti wono no onyamfa so do dobro ene ye bre bebrebe no ni nyina ebinie Ghana for South Africa na no nye ayi okuja to guy ne de wo ye adwuma foreign affairs minister no the guy nyankopon hira no obo adwuma yero ho ate yero ho o ye adwuma o ye adwuma e beka o ye fo e beka dum so de Ghana fo ye chi ye chiwade man pani ye din kian no ti with dum so don't come the second and make the dum so come again adwadifo binum nso trimodin ti wo beje obi so beje yansi say yesuban Ghana fo yansi say yesuban okay boss oton die didi moton bonsu aka ho cup brawanim de shiwa na papa ni bi no eno so ye de glass no nyina oton yankopon ma odwane ye wate okay na ewie mati wa asem bɛn na de watutu ade fie so afiri Jakobu edo aba me ne mabedwafo anim wa hai hye wasem na se na kyirikyirem na yente ase yi maame medas mo ano men me pa cho ma asem nyina ne se baby ameton boss no eye cocoa season na market ne ye enti se market ne kofoma cocoa ne kofoma na maba maame ho wo Jakobu na ma be pepper dia enti cocoa ni start ya na ma sa start mejuma enti me buy last year no na mbehia bla bi wo ye ho e wo Jakobu me ba chan ada o maame mo ho Jakobu okay ho na maame nyina okay enti me buy no ana ode kwoto papa bi anim se wo hu me no pese o ware me na me te say bra no ana papa ne che se o akra yi de ye ne netia wonye basabasa na o se ne me ware no na ode tu manim na mbisa ne se oni jere o se ne iri ni na jaya ma wakofa be ma fof oba ni iri no akofa be ma foforo bra no na e ka say ni pa bra no na e ka ento ye na mi sister e frɛ no na o sister me Nigeria me ne me jire jai wo de me nsa akoma me busuafo ana me sister ka je nse ne me ne nkwane enhwehwe na busua na busua no kai me se ode me beko nti me bisa ne se time ben ode me beko no se me ye ready a ode me beko na me see you sa time na kokoo na jina no nti me ka che ne se me be fa nuoma akọ me ba no see you nti me ba biemu no me kan wo se oh me de wo beko ode me do beko nti o kan biemu se tre eye ba me kurom sa time no na me ni no atena be ma o so be ware wo no onfa won ko chia da busua no wo se kire eye ba ono ni kurom ansa no ode mako nti me o kan ne ha me pan so sa time no na me ni na atena nti me be fa enuoma etoso mienu ko ye no
na me come mix me menses na me friend ka chen say na abo na o sin ai wono kra ope na hwe furu no na ope na e hwe na me man san fe na kan different story say asay na me see you enti me be fa anua me toso miensa de koyen na enye mame na hoodin wo tina me ka ko me 3 months 3 months ni mu no ka me yenya miscarriage me bre pa na me friend ka chen say me pese me free ho ba de ho no bia emmen me ti se me be me maame a ebeboa me na me ko hospital no krom se maame nya adwumaden na woti ase na me baaye nti me baaye asetena ne nye baaye minim se aba nti mem aniji ti me manage tena ho a ahyase de na hospital de or the mami se time ne so a or the mami na yetena ya nti achie no no opese na ire no ebe hu se wafa oba ne na anyem no tubu no waware se woni ni ire ni njaye okay to aso woni ni ire ni njaye nti na ire ne bete ye no opekwan bia mama afa asei ade no na mka ye ni se abaya amenyem da menwo dade oya me de kra nyinsen mi no pesa wo sei nyinsen no na mbisa inside nti asede me si yare na bia na me wo a ma wo yalefo na me se me wo yalefo nti on de o ma ne wo ho na enu no ete kodaye nti na eri ni be hu ye no a starting multitry treat me said ye na o ye no na me mpe na be ma no ana ma me kobo me wo fa oyo hene me kobo na mane se ofa nyinsen na me nyinsen no be ma no ekwan se ni sei ena wo de me fa so na me wo fa se me nya abotere nti me da me ma me so me hu se na mate so ne ri ni njae ba me koto so se no ne na eri ne ye ko nti oye ko no wie no opie ye ena okoye okoye no na me keka kire papa no owo ni fie oni se me hu se ni sei na bra na eye nti so hwe no ontimi ne ment na on de wonja me kwan na me nko onyem ni mu nyina no wonya kwan na ko to aso nti ono so ka kire me se me nka de me pe no fe nja me kwan ana papa no aka yen se dabi oba wanyem de ye nka nje nse ye ja no kwan ama na ko papa ne ka bre ansa no wo baji atum nti obaji tum mu no ana ja menene tiwo kasa ana mpanifo menti ma me wofa efa mpanifo kan ho de kotu na nim se me wofa asena ka se ni sei na akire menti me ye bebisa setisa okoye mpanifo no koye onu so gitum ogitum no ana ose ne ye hwam anim ana ma onu so ene mpanifo fa ensa eniska ebeji nyinsen ni tum na oka asese me wuwie a obeware me by na me ma me sa ware ne de ompre so fi se be ma na anka no pre nti menene tena ya nti adwuma sem ne ebe ye basa nti medidie nyina be da me ma me so ana akra me se ukoye adwuma da no ukowanya wansi di mpo ama me na ukoye no ana wo se woni papa no wo fie ho na kasa na papa ne frame ti me ko iska 40 cedis ana papa ne de ma me nti week ni so ye na me frɛ o ko send him ska 100 cedis ana me frɛ o na me se na 100 cedis a wa send enso unim se lab o mo se me meye nyina wenye ska ma me nti sa 2 months na edi manim no ma anko hospital nti sa month we me ko san manage na me adwuma anye ye de minya ya no na me kama no tum na ni week biem na me sa frɛ no mi ne bi ana me se woni bi sai mi jare sa time no so mi jare pa metma sisi ya chem ma me de nsa e hyehyɛ me ha na wa ma me so esi ho medwun so a wa ma me so esi ho me dware a ososo me mu na ode ma kwa adwae na me frɛ na me ka kye ni say me condition ni nye nti me sere no on me miska say sa time no wa frɛ na ire na ma na ire na ba baby a wo no nti no mpese me hu se na ere ne nso aba ho me send you scanner wo frɛ me keka ankwase asem no na me se me keka ankwase asem se hospital ska na me ka kyerɛ wo se me ni bi na ma me se bla enkasa na me ba ne dable mu nye ma me ni bi ni me nya ne dai
na me dem kate no ti man friend biem na ye Friday ti na yare na no ye me den na ma me ka yem say de aduru ni de so wantu anamo won na ye ne ba obe hwere me nti ode me ekọ de ebesi bia na ne Sunday no ode me kọ ye Sunday no mi kọ dware na me hu se moja efiri me hu ba so na me time nso ana mma me de me kọ ye nti ye kọ ye no no me say enya awo ne time nso nti me mo fa me nkọ esro so mo kọ check ye omo check ye omo bisa me wote wo ba ne nka na me se me te ne nka ba no omo hu se wawu bai wo man kan kire me se akra na wu no bisa me se me te ne nka di sei na me se o time aye ba ne kra no wo hwa wo be hye my ya sisen ibu onso anu abehya to omo tena me ho bro 1 hour na omo so omo hu akra na koma na omo ka kire me ma me se mma me nkoto aduru na omo mfanyem na aduru ne bi ni ho na mma me koye na omo ka se omo tiam se ye de ni ba ayase ho no mse o da bi akra oba ne time nso e de e was ye de ni ko theater nti mma me de aduru ni ba na omo di nduro ni fa ensuo ma na omo de wo me na nyame adom we operation no ma nya anyame na me wo ye si me wo na akra na wu ti akra ni wu ye no ana omo say omo hia akra ne papa adansie nti omo hia akra ne papa won fa na ni mehwe sa time ne so me number me de be frɛ no wa block no be ma na block wo number December na wo kwa na ere ni ho no okodu ho no o block no nti oba oni wa fa afuro no o block no nti oba ye me ma papa ne ka se wo nyin firi ho me kan bia boy na anyi firi ho nti se na me frɛ ni si bra ba akoso bla no na ode to nanim wo ma bla ni ye nkan se onu na be hye ye ntem na okan bi ma no na ma me ne tenae nti sa bla na me de to nanim se bra prince ma ko hospital na say na asi ba omu so omu hia bla no e ma ode nani abehwe body no ofre na wose an enye no krenke ye no kranka me mefle nti se hospital menyu obi number me fa number fo from fle no na minya obi a na me sa frɛ bra ba kwa woni nenam na me ka yin se bra kwa ku se ni se na atumi o nti omu so omu hia papa no onfa na ni mehwe body no so obeji akofi o ana access obesie body no the body ni so be ma hospital for next year ana bla ne born amane nti me ho ana ofrɛ me no ana o se na de na asi na me chie mu che no no se ene wo ba what best 130 na case ni si yen meba oba na abo 7 enumre 7 no ofri hin na ebe yi owo ekura ba bia o so okoye adwuma no ho ye hin fiankoma ono wo fiankoma ene oba jakobu ene o kan 130 asem no oba beduru 7 to aso oba se medidio se menum nsuo eno ni nye ni issue nti oba na me maami ama hospital for no ska ama mu the body no ko ana o ko ka hye mi se bibi ebesi bia me mfrɛ no emo na mane nti me di 3 days e wo hospital wensi wo bi se medidio se me de yo enfa ne ho na omu yi me na me ba fie na me friend ka hye ni se e ka sei na ba yo 12 million ana wasin ai wate on do be flem ti be se 1 week me wo 1 week no na me friend am say bla enti woni oba wo oba akora wu woni yam na 1 week ni se medio se me de won fa won no enti wo yere na wa ba ho no onidi makobi sem ene hwan na ka che me se ne yere aba ho na bra na me friend no ene o mo kwobo ne se bra ne bo mama ne ba enye bra ne bo mama ne time o block me line no na papa na oti ni fie no wo kwodi na chija no ana me kwa na me say ofa why opokwa frame you na me so me friend na nkwantifa wo line ne flare ne mame enti wo flare no wanya no na ofre sister bi wo na obi sa se na ire ne kɔ ana ma me te se na ire na ba ho fiankoma ho ana ma me te ye enti enye bla no ne ka kire me se na ire na ba ho efiri ho wan flame biem be si sabli
on frame me bio say me did you smell de yo enti minya 1 week na me say akoto me wo fa anim say ofa say ni say na ekọ na me wo fa ne ye say omu behia papa na odi asem nanim na omu ahia boy ni say nke say wa ma omu kwa akobo paper akwache no ana o papa no frɛ say o boy ne de dwato aba ho say wo panichew papa be ne frɛ ye papa na wo bedi boy nanim de nsa beji nyinsan ni tumu no where the dwato aba say ye mane nya next week wo mo beba abeka ho asem na ka bia babia wo atue afiri ho week ni so ye wa ama ana mko bisa ne wo fa ase ne say na wate wo fa nka o se me wo fa kra me fle no no say wo ya je na to hospital into enu wontimi ma into ye fa nche Tuesday into Tuesday no ye sa hwe na nimu a wo mamba ana me kwa na me sa ko bisa no ana obisa no se a me da ma hwe na nimu a wa manti wo de baby apebia fa ko na me see you nti me mpasha se na me de ba na mma me mu ne me kasa ya se minjai na de asie bia me fa nche no nti me mato ma adwim nti omuda na ama no o ma me ka ho asem no na me frɛ papa no me frɛ papa ne say Sunday mo amba Tuesday ni so mo amba sisi mo ka ne say me de minisco ne skakra de yellow refa abakwala no ye nya bi ne bakra ne ka asem ni wi ye nya ska ntusu nsa nti na me ama nti de hwe me kakala na matena wa na me nya 1 month me nya 1 month ne Friday hu sa papa ne ba yi na nanumre na me sa ko bisa ne sa papa sisi de bia mutu sheda ye hu ne ye kosi o ma nya keska ma wo ne wabusua ho ba wo nya keska ba yi okay mutu asheda mi hu ne ye kosi no osi o wo de boy mi nsam no wo nti so wa mechi akra mechi scanner ma scanner so besia minister we otonyo ma na mma me kwosre no ode ma no say boy wo mu so mbeba be kan wasem achi nti after they share ni mu a papa ne da o sa share yen Friday twa me ni 2 weeks ti me wo 1 month 2 weeks once the pam di betonsuo me enya bia mfiri ho hospital be ni so a o ma me chia nti me hu se papa no mo me ka asem no anaendre numre me flare no se matina hwa 1 month 2 weeks menteshe nti Ghana ha mpanifo wa ha ti bi bekwa akoto mpanifo anim na omo de na family kwa so age hospital be na man me ka se wie ya papa ni bisa am se wa ka se wi na me se mpa cho aye hwa na papa na ka ate no so anya na adwin se the unknown ne se boy ne hyenensa enti se boy na ntua hospital bill ne kura ono beba betua no me ye ko na me ma me da hobi enu ti na no pay na me se da bi me nkwase abuo na wo abum ni plane so ti me de beba be dan mu esra mu nka bi ma me se so ofa ne hu di a ofa ne hu enti wo ye no bosome kro na wotwe mienu ni eni endra na ka sei na maka kire ne se omra metue hospital bay ana me so already wakaya me se wo onijire ti obe ware me sisi me hu se onijire na me se wonja me kwan obe fa na me kita mi scam de ye adwuma nyinsei no eni yare ni nti nya anya adwuma iska free me nsa nti on dia oncha hospital bay no onja me kwan eno no na omo person be ba be ka ho asem nti se si abeman watu afiri Jakobu akotena fiankoma oye adwuma ben wo fiankoma oye gala ye friend say me pa che friend akwasi poku me pa che ai oti Jakobu adwuma ben na no oyo me pa che ono one cry no oye driver by wo ba Jakobu an gala adwuma no de ba ho Oye amansie niba anaso ofri bekwai bojare enti efri bra onene tena na aka se
famiko hu abusua no ka say ye ba mi kuro ma me de obekọ no wanfa wankwa nti wunim na abusua ni bia ne maami a wunim no menti me ye ma adwen say wa chem ne maami ni na ade nyenti na nyinsenu ye se me kwa akọhwe ba ono ne ka chem me say emre nyinsen ne bai na ne maami ne te ye ne maami ne say me enam me na wa be family to owu a mani nsi na yi hase ama ni nua no mu ni nyina ya aka obi a omunnimu no die ntina sa wo yere ene wa be family nti owu a sana boy ne ka chembe nti me amama ankoso nti me ye madwen se nyame madum na me wuwi a me ka omuwa me na ka me hwa akwala na ko mfa no ama to de bia ya ye yamfumso bi o ye yamfumso me maka and I'll always say it say aware baako emema enso yen to de bia nya atwemunti ene ye bre tini ye fire yire no mu achi basa no oba baako papa bi asem okotena radio so kan kramuni wo se wallahi oba baako nso bema oba baako wallahi enso bema oba baako enso bema bi wo ho a odi amememfi o se baako beso eni na dwaman bebriba ya wo boyi oba baako ya na eden makani se minu aba no kre na meka ubedwa me a udi edwa enye hwe enti se wo ye bema na wo kwa akopɛ oba foforo na wo yere a kwabena nie eye mfensie adenti na ade yiri sie oba no opɛ wo a wo pɛw na se wo ka kire ne se ma ware na mum oba mani gye wo ho se me no betena obeti ase a obeti ase onti ase a onti ase obi wo ho a o se udi nokore watumi anya akokoduro kura ka kire me se wo yere na mum opɛ me no kire se udi nokore ntimi no betena sa asemu ameken emema bi aware of what I'm saying basetie ade ba ko a ehu sa wo yere na wo de nokore no sie oba no wa ma na ehunu sa wo yere na mum opɛ no sa one ne betena na oba na bedueduem na kirei oba behu sa wo yere a odo ne bedane tan o town forever and ever e wona brabum ebi nie e na ato sa ewura we no truth a nipa peso obeka ba wie meka akireo nokre ye nipa suru so obeka ti asofo binom ya di kristosom ne kyekere ye ho trene say ya ba akopɛ enokra no na ye condition ubetumi a so ubetumi a it was a conditional statement ubetumi a enti sofo na no hege ya wakodi Dubai ya say Arab countries ibiso nasemi papa no anya sofo panyini ge ya oba de ne kwa Asante mampo ya angoko wu atoni si woro anya sofo panyini wono kra de wakanta madinse se won ware won fa ba woni wiase o enso no wowibi wa mu obi agya ni kunu amu obi agani kro sofo a wakantam dinse ensori ya wo mo kantam dinse se wo ma sofo enware eye bia wakantam dinse o se wo nware enso wo ma ehade ho wasa rige we wa maga no agani kunu afiri na wareyam mu di boni o mu di sie nya atwomfo mo de kyekere mo ho na di mu anya atwomfo mu ye nya atwom dodo wode akekere ne ho sa me makanta badinse me nware enso ware ga na ma ga na jani kunu ene ga ne te wode awo ga na ni adwane afriga na ha akotena burukire ga ne de da so wa ha na ga ne bre na ga ne so wonte ne ho ase nya atwom
yɛnka no kora ne mfa nkyerɛ nipa yɛbrɛ no ne nyinaa no ebinie na wo awura ɔka saa kyerɛ wo ɔyɛ hɔhoɔ ɛna waba Jakobu enti wo nso wanyɛ underground bibia ehunu bibi ansa na wo fa yefunu ɛde ama no me bɛɛma akye sɛ yie ba me kurom ansa na me tɔbɔ wo statement ya meki ye no ɛna mebusa ho asɛm one bɛɛma etena ufiri he me firi bɛkwae bojare ɛneɛ one mbɛtena na sɛ ɔso pɛ me wobɛware me dia ufiri nkran na aba ha fa me kɔkyea wabusuafo ɛnɛ ɛkyina afɛdeɛ deɛ betwa aso tɔbɔ ɛyie ba me kurom a na me de okɔ ɛbɛwie aseɛ woyɛ wadwene sɛ nka waawo kɔ akɔpɛ ne nchi ɛna ɔsan bɛbɔ adwen foforɔ to wutrim me ne wanyem nti me maame ne me nuanom kora adwa me sɛ me owu a ma me mma na yi ase ahyɛseɛ ne deɛ wohunu mprompron yɛ bi yɛ ana nkɛsɛ sɛ ɔfa ho adwen bɛɛma a waka sɛ yɛakyerɛw yɛnyɛ ma no deɛ ne ma a wonyɛ ma no ka kyerɛ me na mentie me pakyɛw ahyɛseɛ na ɔkaeɛ na ɔse sɛ miminya ho a ɔde me bɛkɔ ne kurom nti saa time no na mabɛfa nneɔma ɛɛkɔ na meka kyerɛ ne sɛ mekɔ baa nti mekɔ baayɛ no na mebisaa no ansa na ɔbɛka sɛ yie ba me kurom a na mede wo kɔ na mebɛfa me nneɔma na mekɔ nti mekɔ na mehu sɛ me menses ama saa mountain wɔkaa so ɔbɛware wo ne nti no na to trim sɛ ne sɛ we die menye ma ne kora enye hwea na sɛ na won so mo ho ban obi a won so nim no na wahia no foforo sɛ nipa ne yemfiti preko pa nye ma no enti wo ye wadwen sɛ nka wo nye mama no sɛ bɛyɛ anka aware no bɛba so ntema na nipa cho David enye sa nipa cho David okay enti sesei ɔwɔ yere wo ye de na hu sɛ bɛɛma no wɔ yere de ema mi hu sɛ ɔwɔ yere ne sɛ efiofo ne ka kyerɛ me ba me ye ne sɛ ate70 ma mo so ankyerɛ ne da kosi sɛ o started sɛ ɔmo treat me no me kɔ ne hɔ na wɔyɛ kɔ na me gina ɛdan n'achi enti kɔ na wɔyɛ no ɛna ma me te sɛ ɔne ne ri ninjae enti me bɔ opnum na me wura dem won na ɔka te kɔ no ɛna ɔhyɛ na tade na mbisa ne sɛ wɔkɔi na wɔso ɔtɔ brush wɔ kurom aba ana me sɛ ne ma me ntɔmrɛ wɛ wɔsi ɔbɛkɔ akɔtɔ na ade ɛna opie nti opie yɛ best 3 hours no my me friend bi a number busy nti oba na me bisa ne sɛ nti ade nti na unim so oni wo yiri nyan na ade me fa saa kwan we so o say we dey fa che me na ka me ka kire wa nka bra nyinsen ne bai nka be kwa koyi nyinsen na tuogu na me yiri ne nso ye dey hunu sɛ wo ho ne yiri ne de minim ekwan a oba ne fa so ti papa na obegye asam no ka no ono ena ebebo papa ba akwa amane sɛ na yire ne kra friend sɛ wate sɛ ni kunu abefa wo ba ene na nyima ma oba ne nya 4 months nti me oba ne de me pa cho minim kwan a oba ne fa so ehu sɛ be ma ne abefa wo ba wo na bra na ose onyem no omo tritiu ekwan ben na na so de wonam so me free wo baaye no me kwa ne nkyɛn a ɔse kwada wo fie me kwa obi a ɔse kwada wo fie wokɔ me kɔ na me kasa ne ho a ɔntene ne ho ma me emuaye bia me kwa no wo bia nso ɔse kwa ne kwada wo fie ana mbisa ne sɛ adem aye ne dai wɔse me nyɛ ne hwe ana me de to papa n'anim sɛ papa na ɔwɔ ne fie ɔne sɛ ni se na bra ne ye ba minim ade a me de aye ne ti wo misa se bia na mafom no obisa e wose on de won fom me na ade oba na wose me ye ne dai ana wose na wo se wo ye ode no unye ni bibi a enka wo ka na wose onu de onye me hwe
nti ma papa ne kasai ma bra bi kura wo fie onso ma bra ne kasai ansa na me kɔ fie hɔ a wate no efi hɔ no de me kɔ a no wɔte n'anim ma me okay edio intimanti wa sisi a wote hɔ die mmoa pa na wo hia free hɔ se yɛmfa mmoa sisi mmoa a me hia no mo hɔ ne sɛ ɔbɛfa me na me kita ska de yɛ adwuma nti ɔmɔ me dwe 3 afi wo me yi hospital be ni free wɔ no nkɔ ne be akosi a wedding fee say pacham May 17th May na me ya 34 years 17th May what na hwache eye pe na wo mpe ne biba na wo mpe e na we nu akoto ensabone mu ama na ye ose ya na e pacham na me se me tina wa maka menya be ma wale bye me hwe me age na eba ene ma me ni ne kwatena sen ka de nka be wo kra wo be wo omo a na ye hwe akwala no no hu se wo wo ba ena wo te ase ma na ono nso aba be ye ose mete o yaw na se sadie we the harsh truth but eto de bia ya na ensori a ye kono asofo no nka nkyere yen age echi oba bema age nchino age chi oba ti me ka se oye oba eduru baabi na wa hu se umfie no ekwa animu na unya obi a se nipa no betumi aboa wo se ye nhwe ye ba wo kyerɛ sɛ wanhwɛ yie na wotena hɔ a ɛde asɛmba eduru baabi a ɔbaa nye mo a enye ye bio but me agokora jebi ne fie na namte ɛwɔ kwaamo na me frɛ no oluman ohumia nana akokora ba bewuo me say akokora nya 90 something ansa no obewuo ne last born akora ketekete afida no omde na ba fie so wo hu sɛ ade ne te no enti saa ade no bi ene ye ya obai okokoto saa brantie wi afidie mu a ode aye ne sei na maami sɛ o ka ne sei ye na obi ka sɛ encheo onkoi 30 something years de ekobat enkoi enti krache no jai cheno no mfa ne ho na to a wabrabo so a eno nso nka abeka sei obi ka sa obeka sei pacho kameja chen by hospital be ni ma me kobo obesia nti nka oyi no pu fili ho a na ko ndo nkwa ni baby aw tinina wo ka de na ya wo ka kire wo me emla me friend phone so say hospital be ni raba me friend was sere me sana me say ene de obesere me anene me hu nti wo besere me na sisi mpanifo na etwen se obaba be yi be ni fra be ni de wo ya wesi wo betwia na se mpanifo betena se a ensem a wo bepuragu ho no ana mbisa ni say ensem be na wo bepuragu ho an me de me mpanifo no emetena se ana me see you na me kobo me wo fa amane ana o mo frɛ papa ne say o mu hia wo ne boy no ana papa ba akọ kamina na ho ne ba ye ne ka say ebe ka kye me say o mo ne na ka so mo so me ba be ka say me ma me mfrɛ ni biem enti me wo mi nya 1 week no ma mfrɛ ni biem besi saabli wa doubted that say means na nye ne dia na me ka cho debi undoubted that na dia ensem no se nko bebro so ada dia na wo de ye no minim se me ka say ma ye ne bone just a day kula na umu no mi bu no me kra ka sa no eye me wanwa na me frɛ bla na wo gina mu ma ne say asem say ena ni peka na me hu ade pote ana me hu bone su bia me dia ya na enu nto no ni gina so say empanifo be hia
ensem a wo be pura gu ho no ana me se me twen sempanifo ne betena ase a na o ma bisa no adekura me dia ye na wo so be pura nsem gu ho no obi na di between na yi wo ma no me patch odi si nipa ne so ene nipa ne me ene me nkasa okay enti se nipa no onim saa nyoma wo ya wo ka ho de be si bia me friend ka kire e dey no aka se nipa ai me friend na was one day one na kasa bia de boy na be ye na adwen anu o ye na adwen so afi de wa bere enti se nipa no we me pacho no so e wo ho ba ti se wo bo ase ye friend say me pacho friend Prince Kwame Prince enti Kwame Prince na be dane between na e de ma wo ne sa akwasi pokui okay na Kwame Prince no so wonim akwasi pokui wo hinti e no be kan wo de wo ma no wonim ni baabi aka omuko hia ye no enti no wonim se akwasi poku no e wo yere wonim by boy ne ka kire ni se woni ne yiri na jai enti o ka kire bra ni se ne yiri ne kra send ni message se wa fa be ma nti se be ma ni nsu nya wo ba obe ware na onware no na message ni wo ne phone so or the phone be ma ono Prince na ma na hwe na Prince ni nso ka asa no nti Prince ni de no ono nso nim se oni ne yiri na jai Dio mema ni antics ya ba bo antics atia osisi ya ebi ni o respect man eno si kwasi poku nana Krobea asem awura yi kan de krache no onye very careful kire se ye kan oni oba fafura kwabrane wo hwe se hwan na emo hoka na wo oni oba afafuru na sesebe yakwa awo so ye nya akwada no hospital bill o pese hwan eni ntua eya asem ogoromensa mahu o se akra ya Yaw Asante ensem de ye tibio na Awurade Nyankopon ene ye mboafo se Awurade Nyankopon amoa ye ne a den Abdallah Adams and was at the age of 20s and 30s you have to decide fast before it's too late nana Krobea asam na wo kanu de wom oba wunya firi mfie aduonu ekwa aduasam na wansi gina ye bi ntentem a ebe akra no ebe kachi see the reason why we advise you the women to stop saying I'm young, I'm not ready to marry. Sa ani o man e manya ika na onyini ya won kan kire o onyini obi wo ha se da bi amadru no esesa me nsu me live me life ne life na o live no unim arahu se me ewom jumping from Bema way to Bema way and the life na o live no o hu arahu se me ewom no muma ye mfantete bi nhye ye mani mu kire se ya anya no yi a ese ye ma no maame sebe ne awutie utumi tu bafo ene de awukoi gio na oba wa mami se mam de akwaye ne ba ne namu no ka ho bra na betu wig ne mami na me fa nhye nkoma yie na ba ye unya asai mam kakra enko ye weye wo kira kwada na die bi mami wo sasu ban amwao ne yesu banfo wa mami wudi ho adanse se sasu ban na amwao enu nti wabra bom wa wonso one mema nso asensia ene woi enu bi na wode kira kwada no se onfa so ana me da bia mitu mafo mitu mema fo hwa wo mami a wo tu fo no ka kira se be ma ne tete awade fo awade tantan we die me ma penso be ma untumi modwa mfa gum so se sa ne o ma na fa bra eya abusa ho so mami wa wo sei one mema dodo sei ene wo sa ama no ya busa ho sa hwe papa no ababa ne tetewa yiniflo dogoro ubenya foforo busa wonso ho se o papa wo masai wonne ma dodo sei na woi enti asasu bai ni bi ene wo pe ama wana ensem no bi wo ho a ye musa ansan ye betu anamo a ye tu think twice I love your name o se akra Krobea menso me show live wo kata ye bo abaso ate unsabo a wo kan nyina wo afidie so no nana eye nokora ne kan den na wo kan se yi a
na manipa ye ho atɔ yɛn fom kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ a wontumi nka ɛnti woka ne sɛ ya na ma yɛn so yɛ ho atɔ yɛn okay ɛyɛ ɛte saa deɛ a meba Dr. Amankwa Abedu papa yi ɔyɛ pillar ɛwɔ Asem Beba Dabi dwumadie yi mu kyerɛ sɛ yɛka wɔne a ɛde wɔn sika ɛhyɛ dwumadie yi mu a Dr. Amankwa aka ho na me papa yi me frɛ no the natural doctor ɛnyɛ biribia nti na so yɛ hɔ biribia yɛ natural yɛna nanom atempɔn kan ya wɔnom faa so na boa wɔnom no ɛno ɛna papa yi wɔnam so enti wɔka ne sɛ baabi a tokuro da wɔ nipadua no mu biara no aduro bɛwura ɛna me kɔ ayaresabea bi na olumayo na yɛ me fɛ ao me awurade sɛ yɛntansi sɛ akɔkora ne ne yere paateɛ no wɔma nyinyini alright deɛ but ɔma gyae ɔmo gyae ɛna sɛ deɛ bɛyi at the age 50 45 50 kɔ no ɔba de ha mintumi ne ntena bio bɛma ne ha mintumi ne ntena bio nti bɛyɛ kakra no yɛbɛnya yɛawofoɔ deɛ but ɔmo ntete sɛ deɛ ne yɛ nananom ɛteɛ no nti mehu wei oluman ɛne abrewa na yɛ me fɛ na awerɛho sɛm nie wɔma kɔhunu doctor awie ayaresabea bi a mekɔɔɛ na nurse ni no akɔgye nnuro na ɔba bɛsɛve abrewa no ka kyerɛ ne sɛ enti mo se me yareɛ abrewa no asɛm no yareɛ no ɛnkɔ da ɔm se maame abaya nurse ni na ɛka kyerɛ no yareɛ wei deɛ aduro no entu aseɛ ɛsoso ano a ɔka saa asɛm no adwen baako pɛ ne baa mi tirim ɛne sɛ abibiduro bɛyɛ enti mi hyɛ da tɛya nipa na me twɛn no kra no ɔmae me hu so ɔma gye wi a wɔma pia na mkɔ ne nkyɛn na sɛ maame yi papa yi yareɛ na wɔm se kye sɛ wonom adura kɔ owu da mu no abibiduro bɛyɛ hefa na mufiri baayɛ ɛne wɔm kan nam sɛ ɛnɛ me adwuma sei na meyɛ me ne papa bi ebedi nkɔmɔ edi kan ya muntie na Krobea yetiewu yenimu ya ma ye nana no eyi ubi bi no wo ententan ne so e de kyerɛ yɛn na mse saa papa no ɔbɛkyerɛ odie nti a meka saa asɛm wedi akyerɛ no Dr. Amankwa ma ha ya aja akro enti wabai ɛna wie kyerɛ yɛn die nti a meka kyerɛ saa abrewa no sɛ wontie na ɔbɛkyerɛ no die nti a deɛ yɛse abibi abrɔfoduro bɛso saa no abibiduro ɛbɛyɛ kyerɛ no ma me akra we de mede wase ma de watifo na ahefo nyina ase ne de na adwada de sɛ wa wo tie Otec FM no wo de ato Asem Beba Dabi dwumadi wo so no meso twiri amponyankopɔn wa yinhyira na awie wa wo tie Dr. Amankwa na ɛkasa me ni baabi a mo kono no mbosi Red Park ho na mbutu a me di dwuma no da bia betranse a ya ne di ka kyerɛ kwan no ye kyerɛ kwan a mesi so wo krum na afoka ka kyerɛ driver ni no ana meet ni sɛ ubesi kronom atwoma kwa ma wura bank nanim U10 so ho a wo do si akroso kwan no o kroso kwan na plagiafo bi sisi ho plagiafo no ho na ari bisa so pebo si taxi fo no o ko taxi station ado bebusa na sɛ o ba awurade fie he ba center o meka sɛ ho na ayaresa wo mdu baba bisi ayaresa bia nanim pepepe me de number ni tudwa me sɔre a wa wo ha wo chimato bibi nkowe oni pabiam dadwene bi da so koda na bi da so no wo de frɛ doctor ne me ntwetwe ɛho nkomo ya tam ne yesimadu pɛ e bia ma moya de so ankase me ni ho aduro me de number ni tudwa number ni 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 yemi baabi okronum bosi Red Park ho na ebutu ena wi da bia se transisi ya da bia mdika kase etire de ese kokromutie no insa ho mopo enti wo tie mi asabi o tie o ya wo tie ade mu krankro wo de atumnika na bla ready fie ba center se kyena e kyene bra e entrance kase nde wo ba mi so otweri ampo nyankopon adom obenam Dr. Amankwa me so ama tie ade na wako na enko no ho beto wa urade di mu enti wo tie mo bi tie mi sesi o simi de doctor mitino edwa me gaga o simi de mitino e fa ye mi dudu doctor ase bibi ni na mitri mu doctor me hwefo ma ase mani tutu agu fom
wo saa afọ no ye ne mu di nkomo obi was mitiri ni mu hyehye me obi was doctor me de mitiri mi kotwa estro kra san bi abobo mitiri ni mu obi si me de ande asem pompo bone obi si tiade ni ntimi kasa na sabio kadim adimi kasa na chi pampa wo manum mintimi ni nipa bi ni asumsem enu bi na amanfo frame ya no mu das wo so kwa akachira akora bi ase dwumadie na wo ye no nyangopon nam so enam Dr. Mankwa so nyangopon di ye pa ntino kwa afase dama enya ha se nko abrochire fom di tiade aduro nyina de adanse ba da bia me kasa aduro obi ka ho asem si ya ni nyina so obeba be so ahwe wo ba so a wo nso ahwe wo be ya ma ho atọ nti wo wu tie mi ase tiade akora nko da wo so Yahono obi se ne baniti wabo ka se sende millions oba Dr. Mankwa ho no otwedi ampo nyankopon nam ne tumi na ho den so ne ho to no enipa wa di adron bi omu di ho adanse ne de na bia mkasa akora bra ya manfo tumi di omu yire no omu mam se doctor omu se akora gine fama Dr. Mankwa no wonhwe me be mame ampampa nyina nyankopon nam ne tumi na ho den so eni ni papa ni nti omuti ade ne ko ntu tiem ne so ti ade akora nko a wo kira ye brada Dr. Metrasia o de oba fidie o betim di ayo tiri mu hwehwemu ama na emu ye wi a me se fidie de ede ensa ya de gise me de adura ka wansa na oti ade na ko ntu a wo ti ade akora nko de me kire se bra konum bosie Red Park ho ne butu a ye di adwuma ye ka ti ade asem no so ne ti ade nso nko na Dr. Mankwa me ye ho adwuma ya de ne do so pa na emom ti ade de obia no wade aba awade fia kasa me banu moduro na asem beji aduro ni bi ekoye ye no miti ade na anko enitu ya transe di kan boti ade ho dawura ansa no because onipa bia wotikam na akonya accident a ona betimi ate obetrase wonsa beto obetrase na mi hu obi bia wo se ni tiate a wo trase na mi hu obi no ni tintua so onam hoda enti so okonya accident bi na se wo bia wo furu mu fia panimfo so wodu onya ni tia didim enti ne ba na ye kati ade ho asem no because tiade amasesi ameka sai obi ani e kokokokokoko tiade enti esuma duru obi tiade enti obi wase me hwefoma na foma me tententen tiade enti wase nipa wo akira mi hu nanim tiade enti wase doctor media mani no asa ye sta abusia guso ni nyina tiade na fa ekoko koko nso ya de na fa timi de ni fra ba ni paso na mum koko no krobi wa fifi unsa ho ya fra na fo ebefufi wani ni so aswe de ye te na asi wani so wo sa etani bi wani so a me kanfo already fie ba center ma se tumnika o cha ye brada brakoro no mbosi Red Park wo ba doctor me no be transfer na one ye de fidi ahwe wani na ya de fidi mba hwem ansa na doctor ma transfer mu oduro nso a me mu odu papa nya aduro akofa o ha foforo bi asa abre wo ana amane bi abre da bi ya duro tu yade ase esa yade ni tu ase krakrakrakra entu tenes wasem de mani pressure na abaso a wo de otumnika na bla wlade fie ba center wo ba agra koma na otumfo nyankopon benam na kwa Mankwa asem matu atu ase ama wo kira ye brada ye trase me sad number ni tudwa me se me sori ade frame number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 we see won ko ba bia de frame o frame a onu answer de mema direction o kira de o ba de frame o frame a mema direction ana me sorry wie nso na wo ha obi ni amane na no anka ho asema bla e ya ready fear heba and spiritual center because your whole bu obeba kra no na tumi bi di nachi wo ma na duro na okoje duro na se no obaka se wo duro ni nye doctor menya trans na menya wura hu na mu saa wo ho ani edi ka ya hu mo duro ama ana ya mo akwanche so kwa ya akwanche wi ansa na ado nsa ka duro no obutim bu sa doctor na ho ye awurade fi ho ye mpaibọ bia na da bi ho nya mpaibọ bia na emum e bi bia te se asori fi pepepe oba na se ye ka awurade asem kire we ka awurade asem kire oba na se wo se mo akwanche be mo akwanche tumi ni ahodo otweri amponyango podi ye adwuma enti obo meka se sesia wo tiem sesia wo se doctor me dia de yam yade ya ye friend osa wo se mo ahodo bia no aba otwe obo otumfo nyankopon fi o fra awurade fi ho a yemu wo duro ntu ase ma ho nto meka se sesia obo se doctor asem mfish sheme wo de so mfish wa de awurade fi ba center obo asem nante kakra bia doctor nam de no mabre o wan makoma ebo mi kim obo asem de de pressure na wo me so obi nso sam de ye low pressure ni nyina ba awurade fi ba center otumfo nyankopon adom na ho den ye memo wa duro na ye na kira bia mo wabobọ ama ho ato obi sime nso me de ya diabetes krankro ya de bone no obu anante kakra wasina mi mpom ayem hojo obu anase awonwa ma ado nsam nya na atom obu won so wasebe de me da me jonso ntentem
wode tumni kabla awurade fie ba center ye mo abibiduro kroje ye mo oduro ne nche waduro na wo se tumi ni ahode wo e awurade fie ba center ho misi fie ndia ne pono abua ma obia enkanka no wona omuwa ahokyirem wono oha bi da ne so omu akoda na bi da omu so a omu ayaya enye ye no safo ne ya safrom se wo kira onyankopon ya adoma tumni kabra ni ya hwew owo tumfo onyankopon dimu me ka se sensia obi doctor me de ne soko onwuya de na aboma hwe sanwuya de bi aboa hwe tumni kabra wari fi ba center e bi abana wo de na wuhumu nsam wuhumu na se wuhumboni bi na se wuhumu adutuo ana wuhumu duabro bi ne de abo na akofa sa wo ha na bra wo position bi nti wode tumni kabla wurade fie ba center trasia ye nkwa no hum be kwa no hum die wo mu bia na wose ya kire obia na akoya ma ahoto obia no twodua mpo nyankopon nam na ho adi ntumi so ye be mu adura ma ho ato me kasa se si obi nso si doctor waka na me masa monka ye menyini yo enso mikosira ni ma na adwojo obi won so wose hye mu na adwo obi nso me dia me ya me koba akwa me ntimi nkobiem wutie mi amese agwagwa no memo apem wompia bra wade fie ba baja biduro kroji ni bi yama bi ne enche waduro ada bia be nonom yese da bia akwakofa wo mu bia gra na asa yi ni bi no ano no ma wa ne beduru ba bi no ono oba ne beda kama me na ni adwo beduru ba bi ba nom no anya adwuma ntre bra baji na kira ni bi ye ho ne ye de da bia kasa aduro no ba yama wo ba yam wo de sa de wo de besa o posa wo be posa wo di twitwa di twitwi wo tua ba bia atokuro da bia ye duro ro ma ne yeye tu ba ready fie ba center se bi oba ye de ye nananom ade ne ye toa so wo ba biduro kroje ne no ye de ma wo nye se bia mfrafra mu bi wo obu a won se na duro na akofa abofu duro bi afrafra ye nye se bi wo ready fie ba center wo a wo kidi problem kidi na mo ni asesa oni ko so asesa obu a kidi ni ntini na ase nyina ahonhono na fu ahye sa fontumni kabla ready fie ba center na de ye ni die wie peye ne so oba ye hom pa ye duro ne de be ma no ye kire waduro no aduro a ye festival no ho den sa no so no oba doctor de da bia urade so waka kire esuma enka ntra manfo ha mu enti di wono nyankopon de ase ye no aduro no ye nya nsuo ma ne nye ba oba ye be kire waduro no ye so okone so odi anu mu nsam so na beti anamo no so wahwe no wa pepepa kidi na do ba kwansia do no nyankopon tumi nti o beto ebi obu anane de na ya dituo ne ato no obu anane de na sa bayifo bi na ya oban so wari fie ba center ya tumi ya adwuma o twori ampo nyankopon ahoden na nanum tumi wo ya behwe ne ayi wa frinji kire bi obu ameka se nsia ya bonu dua na ni nyina ya herete na fu aye den ne na ase ne nsachi nyina pagya odi oba wari fie ba center ya bedane dua na ma wafa ahodi yesi ye kan ye kadwu yanum dabi ye ma manfo di adanse be dase wo so ba wo so be di adanse be dase wo tie mi sesia ne se wo tie mi ya wi awachi mu afidi na to Otec 1029 ya me the number na itudwa wo de fa wo di oni phone kura na de pebidie bi twotwogu da ho wo wi up phone bi abogu so number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 misi ani baby okronum bose red park obu a otie mi because asi edi said ya kro twori ampo nyankopon nim numa obi wa akwaji no so de kwa akoya adwuma wode ya adwuma na ahye wode ya adwuma na ahye tumni kabla wrade fie na me mo akwankyene ko dua osika no sika ye dade o dade ne ye dua sika nya pipa dade entudi ka dua wi a ansa na de pipa na kwa akoya adwuma bra beje ho akwankyere obi was doctor me ya adwuma bia mi hunu na oba wrade fie ba center otumfo nyankopon tumi nti ye ma ho ato ye be kire wakwankyere papa obi wa wasim de doctor mo ho a me dana mso da ye basa me wa na me didi wonam me wa bo so obi abo mpane ye bone bo se ya de kronkro gu no so oba wrade fie ba center otumfo nyankopon tumi na ho odinti brane be di adu papa na fa ko dware pam obunsam bi odi wakifiri ho obi wa so wase doctor me de me wa kwantuom se sia wutie na akwantuom me nkata asem wa eden ye boa manfo wo de frɛ me obi so obi adada na gimisika ma ya onfa ma udu obi do ka twetwere ntwanye 10 million 20 million ho asem na meka sika kase because oba ya ho adwuma na ye be ya ma no adwuma na edin ti ubedi boboka ansa na aju sika na ma ntu utie mi a wo sa afọ no bra obi si doctor ma to asase obi je ya je asase na free minister o de bla ready fie ba center tumi ni ahodi nti
ebema akwankyere wonsa bɛka wasase ye won ye di obi asase 520 acres de mama ntitumi kanabra na bra bɛgye wasase me di number na itudwa last me ba bɛsɔre me sɔre ade afrɛ wo frɛ me ne me ntwetwe nkomo bia o bia obi so wo kunu bi obi gina firi nsam wo ade pa bi obi bu nsam age ni nyina Awurade fie ba sente ni nyina ho wo de wo so awo ho nsam na kwa atwea ma wabla wo wani Daniel tumi kabla Awurade fie ba center fa ba bi da ya ma tumi kabla Awurade fie ba center obu ameka yesi asme dia na asma tumi kana bra obu asma sum yam wu amechi saafo nyina hwe mu ntimi de number na itudwa na ma sɔre me itudwa wo de ode am wi am sɔre afrɛ me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 mesi ye ni baabia okrono bosie red park ehona mbutu a medi meduma ntu wo haw bia mane bia de maamoso ankasa bia ta so so frem na ne mentwetwe nkomo na ne mentwetwe nkomo a twori ampo nyankopon adom ebenara bana de ne huhum de adin a ya wada de trasa hunyuma nko a ne ntwea ne nhwe bonko na ase nifa na wanse yakua ne mu nko a e wa Awurade din mu nti amen enti o lady what di enti ana me kan Dr. Bankwa ho asem de akyerew what de ye wanamontuo ene bema sebe opanyini osi baabi atokuru da no ewo nipadua ni maduro bewuram ebeye mu adwuma nso amoanyu ahoto enti wasori maminti number ni mu mawo na frɛ no sese ya onene nkasa eye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 first number we na one Dr. Mankwa emonkomo arofo mi twa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso wo ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free se require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyaro abese wo hane achire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epuan be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that chehuban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die ibi nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Wofana se breakfast sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo tre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene eyie na wɔmo nyuma pa wɔmo eyie no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran of Dumemu, na Kwambe, and Mefoso, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private in commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanodia yedeba abaya juma efo omojo marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwano. Edwira nso omo main station omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoanse kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edijai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 0501682737 ana 0501617924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni made pa no pia unim entwam me di product
foforɔ bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ane ɛyampa ɛyɛ simple plus sɛ wopɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory biya sɛ wonya simple plus deɛ a ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances biya choose simple plus Samikan, se krom hadie, woni ade pahene no. Se me mochira kwantam na me ho preme. Oh, Kumasi hadie, adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe. Afei kejetia ye ne G2 edi animhwe. Ye number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus and on papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yasaba na wiai ababaawa akosiatiwa na ewo yanim ha ewo afidie nso yi mabedwafo wa ha abaya yi frijakubu amansia central na wabaha na ode owura bi efre no akwasipoku na abaye nim sabre ya ye ka sei o kire se akwasipoku ewo fiankoma no ewa amansie central mu eno so be Jakobu ya yesi mu otwika won kran na emum sesei gala adwuma na waba amansie central imprimpri oye na ade akwasipoku ede ababa wei afemu no sebe ya oba wonwoda na wakwa akoto sesan we mu se wanhwe ye kura no a empena twe anasa awade kura ne ye ma na bon trim entidie ne bebekire ene se ne me nkonkotombio enkohu sa amane no entie de bentena ho emema no pi ama aware abon ema adwenim enam be ma sunti oba bi se me ngoda ewo mi wiase enam de be ma bi de ye oba bi ntie o enti sebe se nam so ema saade we to obiba na ekokoba ni seyi a anyanyam bia ye ekọ ana ye ba oba na kane de akwasipoku ne nso ye bebu so ono nso de se woni oba bewo na hospital bill ukra de utiye ankwa kese wanko hia ya anumfo ibi amia ka kire o 1200 12 million enkanisika wo 1200 o de ne meba echina meba ene meba echina meba saa masisi awurai ahometie mu no nam ono ni hunti ne maame akobese abo ne sister Jessica wodie enti wo bese ogu ni sister na adwuma ana eno ya asemisa mema bedwafo nso nsemisa kwanya ba ko mienum yensa bi na wo wie pe yakope kwasipoku wa homane so na yabusa do se ade ede na akwasiati wa ade aye do entia order is esuba we yedi awie da sebre hebal research center for nyankopon hira mo pa wate yeda mo ase modwuma pa ene modwuma de amo bodo da sebre fo nyankopon hira mo eye wonum nsa no ena enuomiensa abedwa so sabre ya ye kasei ye woda sebre imuplex capsules ye woda sebre herbal mixture ene ye woda sebre black tonic na se enuomiensa wei onuada sani se wunya ni nyina miensa ni nyina bi na wono nomo a nokre me se wo se eboa wo nipadua na hoden e me gina brane wodi emuntie da sebre imuplex capsules no se wuye obi a nipadua na hoden nyina yie enti wuni a ye kan yade ebobo basa unipadua no eto de bia ba bi tumi woso infections ahodo e na agi nipadua na boso wo ye be ma sebe wo mensem kofom wo ye ne hwienye yie wo ye oba onso wa ye mre ukunu kikia untumi ntu waho enti ama ukunu famfikire ene kopa akodonkuafo ye abi waho wanhwe ya ebegu awade oba sebe wo pa wo enso ho abeye den de ama wunya bi uhomunso no problem abam ni nyina nti ena mani abre a awie me ka de a kire wo se kopeda sebre imuplex capsules no bi
na nonom wo obi a wontiri mu twetwe wo nipadua mu eya wo ya wonante ya adwuma kakra bi na wabrɛ ɛtɔ de bi a ya wo nko na wotie wo nipadua ni mu titriti wo nsa ne onan wo gye wo ho enye pedasebrɛ imuplex capsules na sɛ wo nonom a sɛ duro wei ye de atosode ene nuaba na aka bomu a ye de ayo enti so nya bi na so yusu a ebeboa opa ene woda asebrɛ herbal mixture eno nso sɛ wo ye bema ana oba na wo nonom a eboa hwɛ enkanka ne wone a wo nam yade sɛ nam yade bi tete watena wo so akyɛ ama bema na fon atwikom ama hu nyina gugu nsansa menu aba ama nka boni bi kura ba ho wote ho a ne nuoma bi te sa akato apiepie ne nyina anya de pebe hawo peda asebrɛ herbal mixture wo obi a wo bu nsa wo pains mu yaw pa na wo fam ense buo mu problem a wo wone de wonya da asebrɛ herbal mixture wo wie bema wo dwonso se mu nyina yie ye kan wo dwonso a wo brɛ ebetawa ya asenso chimu akakra bi ena eba wonso de ye da asebrɛ mixture se wonya bi na se wo no mo a wo wie ena se wo mo gyaare wanimu aye hoya sebe wonante kakra wotisi wakoma ebo pim wo de ye da asebrɛ blood tonic ebeti wonum amotumi atebe adi afa wo hu de ntia se wo kasa nrom yense nyina bom na wo nonom a ebu anipadua no enti da asebrɛ imuplex capsules da asebrɛ herbal mixture da asebrɛ blood tonic wo de bra Otec femfia ha hwehwɛ Asem Beba Dabi before no wobenya bi anasa wo de ba bi etonu eben wo no kona kobisa ubisa na bi ni ho a gye sa number ifrɛ na ye ne won kasa wate eye 053 501 0442 053 501 0442 unya fresa homa we ya da asebrɛ herbal and research center yenupa ye de abai enkomo bi ehia na pese yedie no ye be chirichiri mu nso na ye de amawo awiei Osipes Enterprise ye wo Kumasi kejetie Dubai police station ne nkyɛn pɛ na Osipes Enterprise ye di adwuma na awiei ye kan ye ne ya hyɛ da kuru krafiri wo man yi mu yakɔ amanone na yakɔfa perfumes a etiapo segu ho a utwamu a na nipa ka ho asɛm ye wo slippers ma ne mema de ya se hyewo a ye hwew na ase a ne ye hutitiri a wo ye oba ebema wo hia sika bebre se obi behu so ye titiri o sebe se ne obesiesie ho ne de obeye wo no nipa hu obeka se animonyam wo papa yi mu animonyam wo maame yi mu ne nyina no Osipes obeboa wo ama abem enti sa wo perfumes a ebi te se Assad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Metlot any other perfume brands a eye kama slippers no ye wo brands bi te se Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes any ye wo Versace any other brand a wonso hia no bra ye nkyɛn we ye ne ane akofa aba enti buo no ɛda fom wate ase ɛbuo ne ye enti ye matufo nso kura kwan ɛmo no betu bi kɔtɔn nya wo no mfa so enti ye kan mesra mo ye number nie monye momfred ya monte ase no Osipes fo ebechirichirim 0249 23 8370 0249 23 8370 and 050 252 0634 ofres ha homeya Osipes Enterprise for ebeje so wate enchemu bi awuhia no yebeboa wo ama bibia nso aye kama ena wie na bi heba ye ne akofa na bi go heba mixture ene ne capsules ye de aba enuro ne ye mienu ne mienu nyina ahya adaka baakum muntie se enuro mienu ahya adaka baakum baako ye nsuo ena baako ye topaye na wunya se enuro ya wudi nsuo no ebe memene topaye no afetie enam yade a wona wo se se oye stubborn manum no ma bre enam yade ne nko ma wo mpane o chise ya ankyere me ha mekɔ ye wo me still nam yade nda so ho ai matiase wa bre mesrew ununsu na nabi enti awiei me kanfo ama wo se enam yade bi te se gonorrhea syphilis oba enioma wuhunu wo ho a enye wo de wa keka infections bi enam na so nanso
wokɔ fa no baabi a treaty a enko na egu enum ase no mesrɛ wo kɔna kɔtɔ na bigo herbal mixture ene ne capsules yi bi fansuo no memene to pa ye no hwɛ na mu yade enti ama sese wudi nsuo ka onipadua na ho ye wo hene ama sese wo nipadua ne mu ya wo ya ama sese wo nsabuo mu kura no asɛn a prevent here to the extent sa wo kura untimi nya bi no anyem cotton na bigo herbal mixture ene ne capsules na beboa oba misty herbal PFA pharmacy Coastal pharmacy Apidank herbal Dani herbal Fedimens ni nyina wokumase a Fodro herbal wasante bekwai Mr Obey ewo niwa di biase ho nyina wo kwa ubenya bi ye number eye 0549 99 9253 0549 99 9253 unya fresh ahoma we ya na na bifo yanso ye beje so na yene wo akasa na we 3p garlic mixture eno nso duro na sa duro yi piwak natural health for na edi 3p garlic mixture no aba duro natural garlic wom enti onipa da se ni so nya bi na se ono no mo a enam natural garlic ni nti eboa emefia asisi ntini ni mu a emoja ntumi ni afrusa ni nyina na yifri ho emoja ni flow kama enti mo a to de bi atititi ye chemo eto de bi a wo se mini padua no baabi wo so eto de bi a wo se me pressure ye se baabi enenam no enye eto de bi a wo se me cholesterol ye se ye wo soro ni nyina no mompe 3p garlic mixture de bi eto de bi a wapo ne wapo so weda ni mukura ye nyinu di adue sasabro ne ahututuo enti no wa ho no wunya 3p garlic mixture ebedi wasem di amawo baabi eto no bi anso kwa benya 3p bi ye number 0248 92 8824 and 020 100 0021 and Asasu Herbal Center for we are mechiachiamo software woda Asasu Herbal Center no your friend software Samoa Asasu Herbal Center na ankasa watafo tafo ma 4 station nachi na papa no yankopon ache na dwen yade a odi akoba bi a yaka kire se yade we de ye ko a enko no eno na se wode ma Asasu Herbal Center software Samoa watedete muntie mo amode ye kidney problem obi a all power a wachini a emma bema wanya prostate mu hawo sa ye kese ana akokoram na abem wa na wo se se obema no ewu wo ya ne hwienye yie enam yade no akote ana akokoram cancer ene hawo Asasu Herbal Center eto nsafrew se woni sofo asamu ehia papa ne de bibiduro kan wode be ye ho adwuma se ye ya make say wode kubi herbal powder ode aba na ma men kan kire de enti a wo ye bema kubi herbal powder eye mawo ene se hwe bema utumi ni oba da all the time ho ye fe yeah bema woni oba na abufuo basa ye ene bawo so enti ye ni na abuafu untumi na wati ase eduru anadwo amanfo da no untumi na kirese wunya bi mfa enti da bia no na wo so te wani arkeka tomnom ne ade enti sabe bema woni oba ahia de eye ba wo ye kan sesei wo mensam ne kofom wo hono ateko enti ama akono bia ni obio enti wo tam bia na abuafu ewo ho muntie o nanso kubi herbal powder no abase ebe kan wasem de amawo enti se oye be ma na wutie mi a sebe ma on santem kita hudie no oba ne be ma ntem de no ma hu hia na ye pa wate eboawo obi wo hokra ne nanim atwontwom the moment obe start say wo ye yi no e ma ne hoto no o de ya atahwe ada boss be bo officer na ni age pa no tumi se ma na homache de atom kama ada ne buafu no hwe okọ ya mfa ama no ti no de sa bufuo na be hye so nanso wo ya kan aduane no nie fufuo nie ntoa mienu a ma ne bia mfimfini kama yi nanso adaje a wode kɔ ho ade aye bohoboho twia na atwiko mafon aye ketekete me pa cha opekubi eba pada wate kubi eba pada no aduro na aduro mesi wo de pe ku ensuo de ana wo de sabi gu anum na we bonsuo gu so na fa twen wo match
wobɛte deɛ meka no ase bra Otec FM ha Asem Beba Dabi before office obenya bi ato Misty Heba ne breze require mu benya bi ofata drugstore webu akwa Kofrodia station ho oba ebu akwa O6 Plaza nim ho nso a ho nso stores a yeto mu no ubenya kubi heba powder asasufo de aba no ubenya bi ato fodwo heba obekwai na afi smart deba oboase ba bi atu aduro ko no enya bi a jesofo number frɛ no 0244 166602 and 0243 505775 unya fresa homa we ya kubi eba pada fo ye ne de aba ebeje so no akasa ne akire nsemu ama we to be hotel utumi usa na wotwi amanfo eko to be nyina no womani je kire se ahai yesi ebema ohema ene wo hene ye no edimu ye somo so ohene ana ohema to be hotel yese wo free fie na wo kofie yeah moving from home to home kire se ahai wo ba etise fi papam wati ase wo pedan a air condition dia ubenya wa ha ye TV abubom smart TVs ena baby a wo free a wo ba no umedu ye kura obetumi abuki room ato hokura ansa no waba ye wa asomfo ebesomo kama ye security 24/7 ahai wo ba opa na apie ba wa ha umpe bi atwa ubenya bi opa duane adi restaurant wa ha ubenya bi umpe we na apede ena hanso dwo very serene enti wutie me na ye hoho afi nu aba town me o town ni mu dada enti me kire wo sop what you say ana wo town ni mu nanso on discover to be hotel a na wie me kanam de akire se bre Kumasi ha ginyase Kumasi high school Kumasi high school ye ben no e wo ginyase ho ye number nie o pese obuki online room to hansan wa ba fresa number we 053 172 7417 053 172 7417 and any other enquiry a wohia ebikura wo paduma wo freye na ye space baby a wo be fit no ye do be hye ho ama ho ato wate number na ye 0244 374642 when you anya sa number see only to be hotel enkasa ni enchirense mumao eya kwa me nana Asem Beba na apeso obisa akosi atiwa ayo nana me da se man chi atifu nyina omamo bebie muti nyina tiwa papa no ba hospital wona na akora na fimu no ade asem na obekan me pa chao ebra me friend no obaaye no oba ne mma me atue skama nurse for ne de konti o ka chen say wa kachi obi so obemani o jiska wo obi wo enti wo kọ ni nipa na kwedi hu nkomo enti de besi ekire bia no me mo na mane enti ka prekura wa ma once dimpo afei ansa na obi be kan wa ma abrante no na hwan na one ne wo me pa chao na me ne boy bi na obai na ono ne wo ninwo na wo me ena mma me kan se ehwa ne de ekwan wa bai na menini di enkomo wo phone so na makwa ne nchen ko 1 year enti o kan na boy ni student e ma me twem ho no o si mi njai mi madwuma na me ye no emmra ho na menini ma me nko market na me kan se adwuma ne de menye ana o ka che me se mi medi ni ma me echi di a ene ono ni ntina ni baabi na me nso me ntina me baabi ene ma meni wonu ni ntam eti ene ma meni we betena nti we ni jaye ni di how many months how many years 1 year ansa na me hia we no abante na wo ye odi ntam nyina ni ma mo ne sa awura ya wona ne nyimi asem we sie no amana mo be na wotu afa ho me pa cho de besi bia me friend ka che onu mum anamo be no me friend na wo se on de wa friend tunifu bia se de wo ye no enye enti won hwe na wonye ni esese woye enso waka bia de oya na oye enti wontimi nka biem ti ba bia me meko bia me wo se owoyire no woni ne yire ne di nkomo fon so ma bra na obu afuda ejina tem me pa cho me ne yire na nkasada dana me dasi okay
About the charm. Era uhunu crash no edi na what you say bosome say na mo fa afuru fie say. Me pacho 3 months. Abosome miensa. Mo tra bosome miensa ansa na nyinsen eba. Sa bosome miensa na nyinsen mai na mo ntem te say na ne hwemu te say. Na ye. Na ye say kwan ben so na ye e ma na ye. Menene mienu asetene de ahyase de na ye kama mame kama no bi ne sen sa na opesu ohunu ana menene tena na se de na menene no paten aten abai we no na won tia menka ensam aye ya onsam enche minti na ma manije eno nko na wo hwemu e mi hwem ne de na wo hwe mi onya bi a na o mami bi ebre ben na sa akasa ene atete ene hyase me pa cho bre hyase ne ye bra na ere ne fe papa na asem ni woni nsam ni sisi ne se wate se ni kuna befa oba ne na nyem 4 months enti bra oye na adwen sen ka mi nkotu nyin sen na me ka se mi nkotu no mi nsen no sa bre no ana me kwa wa no wapam me ebra nyinse ne bai wo ka kire no so mu sei amunum hwa no amunum empanifo no me fem ana se wo fem nkasa me fem mpedosi o eye na nije na hwe na me ma fe na kan different stories say sa no ka kire me pa cho sa no ka kire me odi anije ka ne sei me pa cho odi anije na ka ne sa asemo yesi ade adane ade na adane into ode ade G2 mu sei na afi de be dane sei no ete wo sei adwen be kra na about it no oye na me so ya ade ama me ra ho pa if say or start or cast or pem na me ni ten yes suwe e na o dan na di ti su a wa started dan na di no ama me ra ho akra eye adie for crash no na ye be penu sei na ye hunu anamontu a engine room enso atu kire se ye kan aba ye na abeka ne de na sebe se woni obi ba be wo na hospital bill kra no kire ye twen wabo so won so a abusua frɛ wa ebi ni hɔ a da bia meka saa asɛm wi hunu kwampa a obefa so a woni nipa ebekasa ebi ni hɔ no sɛ wuhunu kasa paka obi kura tumi so mu etua oka yɛnte hei krachi bi ɔno de ɔba a wɔne ne wo ye ɛne nase enyina ne kabo mu de krachi de baaye na krachi no ɛwɔ airport runabout bonsuo yi a ɛwɔ dwofa nkyɛ hɔ yi omohoro kasa kese ho na krachi ne ye adwuma ye ko ya ye ko frɛ krachi ne kura no wo kura ayi stick cleaner mob ayi bi no di twika ahohoro friends krachi ye hia wo tek wase ne wo yere e de waba ho wo si empanifo sa we de baje na horo ma papa na mini panyini achi ne nkomra oba ye no onim obeka na adwuma be kire die ntia no kra de na ye 30 something million amingo darling e wo Belgium ose masoka nim ye kan krekre na su 30 something million utua de che boy no se boy na ka no kre ene de wona komam se bi ni kwa wo hunu kwane a ofa so kan wasem a obi ka bibuawo na we kura abusia yi mpa oka kire se katazin tui kebedru be 40 something 4000 something ka 4000 something ke de bejew na wo de ba ya ba be du sei no wote ho unya asempa bi anka nkire busua ne ye frɛ wa meba ne meba kina na wei eye anidie enya anidie ye nya de sa okay enti anamontio no jataba ebema ye hunu na wie St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic ene omunsu die nie adofo
onom na edetete atempon no eye dwuma ewo eni asetena yi mu wode ebibiduro kan ene wode sayade ana afei ode ensa ene enan mu emiemia ede aka ho ena wie hwan na yare ya wo tie me na wo pe na hoto wo sa nipa no ena me kamfo St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic ede amao muntie yen na yede emiemia ye nam ne kwan so ede se nipa yade wa wutie me unim se ye nipadua no akwa a ewo nipadua ni mu no ewo ye nsem ene ye namu wonsem baabi a wo betachi bia wo de ekere ewo nipadua na kwam onaimu wuntini nyina kotwahia saa so na ekere de ye tachi wo namu bia ya ye betachi a ensunsuanso ebetumi anya ewo bia wo hawo bia wo namu so enti wa wo yade bia betakew ya wodi ekini a no ya ma no bra na yemfa akupressure kwa so yemiemiawo onsem ene onaimu na yemanyi wa hoto ma nam yawo mu ene wo problem ye dey wenya prostate enlargement ana wenya stroke wa ya wuntumi nya wa hoto ebi a wo high ana low blood pressure ebi a wenya sisi yade brafo bi a wako a enko ebi a bema wuntumi ngo oba unsu ntumi ngo bema ebi a waye mrepa wo mpam ya wo ye ne hwie nye etode bi a wo nsa ne onan na ye titiriti ana wonipadua no ya na ya wo nko na wote me kamfo St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic ena wiei na me dia mawo muntie yenam acupressure therapy kwane so ye bemiemia wonsa onan ama wonipadua no emiemia no bemo ahoto ansa ne de aduro e de ataato de amawo ye water therapy what ya see ensuo ewo properties bebria etuni manipa ahoto se ni properties so de amom ye hwade bi se wokọ na nka bam na se ye se yenko bonsuo dako ye betumi amwa bonsuo be de wo ho hwe properties wonsuom asase nsuo dɔɔso so nipaduam sanse fo amiate ase se nsuo dɔɔso ewo nipaduam enti sansuo etumi sayade ni nyina no obi anim St. Louisa Herbal fo yenko ani enim kwan ye fa so a ye di nsuo e de sayade ye di nuamu amiemia be miemia wo ye di olive oil e be srawo ne ya massage nipadua no ama wa hu se afedie onipadua no agina ne naaso ye di aduro betato ama wo ama wo hawo a wo de ba no wanyu ahoto umpewe na apedie St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic nkoa e na abenya mi sei unya no baabia se bia person ye lab test bi ana DNA yen test oba enso mfama hu sa akoda ne ye oba ni nyina no St. Louisa fo ye afetie kumase ha wodi ya wafa kai siwo kase obesiwo tek mazima no goya filling station mienu bi bo ho siwo ho a busasa wo pe kwan na ekọ affordable house no fa sa kwan ne so na bra straight wodi ya wo ba straight ya sharp careful pa bi wo bridge bi so wo Ghana flag esi safie nanim safie hwa na ye St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic so konkranya ye wala pass ye need to bingo pharmacy di animhwe okota krade a papo ado na Cof Hotel nurse ho ne ye wo ye number nie wodi ye wo ya yira enchiremu bi na wo ya o ya de no se ne ye te no chirechiremu kire ye ne ye moawo eye 053 702 9464 053 702 9464 and 054 624 2343 054 624 2343 fresa number we see ya na woni St. Louisa for emonkomo dia wonti ase na wi ebechirimu so dia mawo and then we are Simple Plus phone accessories and the man Simple Plus himself. A very good afternoon to you opening papa no akofa ne pa e de aba o mantias my Ghana mu ene wu tie me na se wo ye phone user na wo pesa wo phone no ne battery health battery na ho odin gina so
ana phone ne kita wo cha me pa cho eya to wa accessories to simple plus die ne bi wate say what to simple plus die ne bi a eno na ye kire say papa no ono ana hyeda kɔ oman China mu odi ni nimbia wa ye adwuma na che o enti wonimu wa hyeda me aye papa no say me ye Ghana ni enti nioma no ye say ya China for say but Africa we don't send good things there. Why you there you come and you want the best thing for the people of Ghana? Or say yes, me and Kasano I'm a Ghanaian, so I don't want my Ghana people to use Ghana city buy something which is not good. That is why I make the Simple Plus a biggest brand in Ghana. And the other for China say what was you ena wo ho wo ma gina tum wo be kona Chinese abrofui wo mo say for her showing Simple Plus dia no na ye China ni a wo katwi we e bi no enti Simple Plus ni o ma no de onua ye nye ho achinyi me charger me koji free Simple Plus wo ena ma yusu eja kwa me she that trans so posa no an say me da so yusu enti sa wo pe charger papa iPhone there, Samsung there, Android phone bia Simple Plus the end there. Open power bank, open phone batteries, open hands free earpiece, Bluetooth earpiece, neck Bluetooth and a headset Simple Plus the end there. Open phone cover, iPod and a protector, phone accessory be yaono a year choose Simple Plus and on a year. Yeah, but I kumasi adeshimai. Odi ogina kejeti ya Dubai get 2 eni mu ha abrosan ye nu di animhwe achamfo ho no abrosan ye nu di animhwe wo ho no fo na bra ne first floor ho ehwa na ye wo wate na oba kejeti anso inside baby a first na wo ye toilet down no ne e fre ho toilet down ho no masala chi ne nchen ho no Simple Plus wa so ye kese ba konso ho ne numbers ni atufuoi mu metu Simple Plus ne yoma no na mo nkoton na Ghana fu nya de panto afe wukura usika open mako nso a bewura ha na beto papa ni bi na fako numbers ne ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 ofresa homa we ya Simple Plus for ye beje so na ye ne wo akasa Kwabra akura akwaba ya medie ho te say osoro nti ya de hye ye ho ye papa mejidi sa hanso sa me so me ho dey me ya me hu se de osi papa mu no a so me ho podwa na se nkonko me tu kwan na enra me ba bedru ye nam akwantuo ne kwan so a me ba no ena me frère Odomonique and I'm say Monica or say yes my dear na me say me na mo kwane so o si wo menko twen na yempe fufu ni that's right na ye ko ma mi bi wo ye twoba e wo Cindy's Junction okay Apramai Junction ho no ye frère no Sala choba sala fufu sala fufu na we very good wow ma many you very good and a cratch bi odon so wo pub wo ho ye frɛ ho Harvesters pub wow and also wo Harvesters uni wo e don see azori bi di e dey we dey pub ye frɛ cratch ne so ohene ba buadi enti me kotena wo ohene ba ho na me twen sala fufu okay ena emrantie mienu okay baako ebetena ben ba bia na yete no na wo nkomodie mu no se no wo nimme wo hu manim ai na wo no mu dida sibre nroi na me so mi nkobohwen krache no no wo ka se eduru bi aba yenko ne yesi se UK na no wo yeko papa bi e wo Otec one ne nkofo ne kasa ya na omo di bia baga na nyadom na bema eduro mimi to bi no to pa ye ba ko chale se se di koye mami kompem o kan na no abeka akwa ne se sa enu yi photo of that Simple capsules that's right and what they check crash no
se kopebito na beboa wo fantastic na ye na mitwa mani na se mpanyimfo eduro na amoka ho asem no me na mbo ho dawro. That's right. Papa na so ye fi na konwa ne so no be so me nsa wa tia me se ne wo sheki me nsa me hu se ma hwe ya ma bati be hwan anzo panyini na to base so na odi no na to base na de bubodu no bubobi ebeboa. That's right. Enti e na wa bei da sebre no koso atu ye gidie mo yenchia wo mo ye ma omumu ni adwuma sure da so bra no do nya bi na no a ye ma wa piafo sure wo be ma yes wo be ma mu wa wie pe ya ne sa ezwafo ye nkomo ifiri ye da so Herbal Research Center ho na ye nkomo yi edifra de bra we na bia yi wodawro ma ya so ne ti ma bia yi we ye mre kakra bi ntem ye miti be du ntem ho na me no awie adokotafo miensa wo mo dawro ma wonim dia wo mo enya husuahuru anyankropon de bia fam wo mo enu anya brada jese obema da se nya hotoma ba mesre woda enuro no manka se bia wanu we wante hwe wa hunu hwe nti ye ka da se bra se mo akyere wo a na ode bobo adum ni adan mesre wo yaduru aba eba beboa wo ene dwomfo ka atosode aduru no atosode aduru no eno na dwomfo ma atia guso eno na dwomfo me ma atia guso ukwa so dem mu ayeka trotro mu yeka fipa mu yeka babia ye dasebre aduru no dasebre mu plex ye capsules en mixture black tonic enu pamiensen yi a adehye yede abai eno na eba ba kura ni padua no ama awiemu di akwati broni red blood cell ni white blood cell eno na ebe ma nya hode ma pam makonya ma yarwa bi mbetre ni padua mu wana na tobre mi awjeja wo ho ye bodu passe dawru ekire wo a wo so tutumrika na num bie tutumrika na num bi yade abaji ni padua no obo so bi tse pressure ene pressure ene se ye hwe pressure se ne cases no the rate is kro no a akura chesa ya wro ho semu a sa de be twe na brantie be mfinja be duo no no anya pressure Shasia no maduro ibi de be managing ye o stress de bia na utifa na power da sebre eye Imuplex capsules and American for ediama wo de se uhuru se doctor ka tro se pressure no wo sora unya kone e check pressure no ne obi piri wo sora shasia be pe da sebre kire kwan shasia na numbi na fe unya bema mu na unya krebem enkomo yamrantie di nyina no se ba kono a minim se mesha no common eduru am de bebraw na capsules no e na me ka se maame a uti dwom papa uti dwom o ya de kakra bi no abre wo nante du ha kakra bi no abre we na wo ya wabre de wo ye bia sese no atebre wo nante kakra bi wo de ade kura da wo mpa wo koto afampo abre e ye da sebre e ye Imuplex capsules e na awia me kanfo de ama wo wonya bi na anono mo a e be kura nipadua no asiesie nipadua no mo hunu se akoma no a da bia na ebo gim sani kani ka fidie no mesere wada nonum bi na emmo normal enfama wo ubenya hoden soronko nipadua no be sakra e be sesa mesi papa bi a wo mantamu haya aswas mantamu da bi ohumia no seresere ohumia no seresere akura de wo seresere nyina achi ni se wo be so hwe ye no ohunu pa wo hunu se wanom nura nom o se jesi am aduro ho dawru wo be di mirika benom nemum wo se wo nya da sebre no de wo hunu se aduro bi wo ho a aduro bi nie powerful krobi to aso sure anam sa krai gusuan nanom nemwo sanse aduro be do chiri kura ne ade a bia be wadwe se manom bi ne bi menom ne ha na ebe na watch mienu bi se ye ya no jeja atomboso mi bi no agya dabi gusuan na ade nonom ubonu se ugusu a wonum no a ne nsakra ye ba ne nsesan ye ba ni paduanum yade bi anya konya metene ni paduam enti eya atosode aduro no atosode ahodo da bia me ba me bro so kyerɛw me se kakumba kakra wom cabbage kakra wom kontomire kakra spinach kakra ya boaboa ni nyina na dokotafo na tena se ehuru se ho asɛm no kan din saa no mani nyina no yenhyɛ de nyabre ne yakoto odwom awewe enti wo mo se yemfamfa nduro kwan so a eno be ye boade nhwemu kwan so be huru se we ni ye yenkeka mom na ni nyina nya dune mfama adasanom enom sa adasan wonom a se we nya bra nto carrot anwe we nya bra nto we no ma bia anwewe a udie be se wo ni nyina ye duro wode ema wo atosode awodo nya doa kakra kyese bebre no akeka bomu a wode som wo eti papa pebinom mama pebinom wo bia onua pebinom dasebra duro no de eye duro eboa wo dasebra Imuplex capsules edupon edun de kanfo de ama wo me patro me sha no ni bijidi se mrantie no mecha na no mo ka ho asem sa se eno no wonom a 30 minutes time akura wo de nyakubensu edi na duane no okay kubensu nkoa na wo de wanom aduro 30 minutes time na wo de kubensu na ape so powerful asa
Obeye bembemu. Wo dia dance ya. De bia me se utobia no tobi nso mama me no. Enye pese me nkuminya. Papa me enye nkwa na wo so otoda asebredom. Tobi mama me no. Enkase ye twache. Otoche dia uhuru hwe. Wo dia to dia ma ho. Ne tobi mama me no so no. Ade biara ye nam ya gwa bia betu ase. Da bia me ka se we nya dia kura suo do bia. We dia tu ase hom deku. E ma uhuru say yes, edupan one no abedi bedwedum. Eti da se be me sha no. Won so a won tia tenka bia ugo no anase bia infections a uhuru bia. Wanya bresantene a edu demo ene ama bia tenka kura ye de ekompa so won tie no. Sase na numbi. Good. Mesa no ebe ye ho nsenkyerene ebe mo no wa kwaso ho se afedi maware se aware bebro ho a obi ti ase anadwene se ti maware anase me ware aware ameti ase kura no enti edije be kura no bobu sanse me kompa so amente hwe me kura no me dan mada me ntimi hunu hwe he mane nkenyaw mantini no nkenyaw mane mpre wa beti na tumi sori anopa na fe bo adwuma so so de kopra no amanfo de bia na ma ne de tonwo ahomachen no anopa no enye kwa akwa da sebre no pa no tachire eti papa no bi ma me no bi e be nsenkyere ne kese e de amawo da sebre no pa no eno a be se ya tosode ene edi agugugumu ya chichi ne kama e ya adwuma e de amawo yenum a ne papa mu antakura mo me fa no ma no twudwa bia yenso a itu anamo wa ibenya bie number ne 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 04 42 obi obetu anam obeba Otec FM fi ha bia no dozopo wa ha se wutu kwan tobi fakọ ba bia obi abetobi na de fasifi watchdog me friend say watchman ofie ho a yade bia be man ho bere so bia no na wo de wanom eno so akeka bo mu ntoba ko nso nya ba ko we okuta 200 Ghana cedis a enupa me ensan ubenye ni nyina bi etu de beto eye mu plate no bi nebra beto mixture na fe o de black tonic no aka ho ebe sisi wo ma ho offense wo ma no a wo pese nya flat tummy no so sha se no bi sanse doctors no ya ade esrade tare ni padua na se yefunu mu ma yefunu ya kese no wo sha se no mu a ebe bre ni nyina ase be manage cholesterol no ni padua no mu ama se wo nante na wo fu wo so chem ni nyina be firi ho ama hoto abedi padua no mu eti black tonic no so be didi wonu mu ato wani asa doctor afi no say ifita se nra ohu be ye fe afi wo be tenka se wa bosu dadem ahoden abankasa etimi siraw edro mema ne nya kwa aka no tie kwan metie ne kwan mentu anamo entie ne kwa oda se ne misira wada pebi nenom dasbe muplex dasbe mixture dasbe black tonic enupa miensa no eno na ebe kura mu die mu amo hunu se woso wanya hoden biu wasi dadem eti papa maami ukotodwe ufa ade na ho popo utum se ni padua no ankasa enfo sintobi abamu ente se de yete obi a onyiri nenso so yarewa anadokro no sase ne dasbe ento kese ebeboawo ama so watumi agina na so ntakura dasibere no pa no bi obetu na mo bia ne sabeka bie no oduma bedi adanse enti we nya adanse se wonko ana na mo ate bie ye ne na mo ye te pa ama ye te dasibere no pa no atutudi aduro no ba bi obi e ka ho asem enti number no bie nie na ansana number me betu dwa no ukọ have me a obenya bia to afi eye bia ye o e ho ye fro ho say have me ho ho no benya bia tumi ato sanso na Colinac PFA ho nyina obenya bi atumi ato Fredimans miaye tontondro herbal shops pharmaceutical over the counter chemical shop ubowura wo se da sebra ho fe jamena no a abusafo mo kan fe jamena no papa no de no obonyo mo Ghana ha no Fred din nante de bia mema ya asenso soronko a wo de be ye nka dum se be ya ko padro no bi ato a ebetumi aka wontem wo se nwumtunu bi otena se wo mantasma Ghana mu ne friend se da sebre sa na dro ne de etu adawruma utu anamo a na etumi aboawo number no bio 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 04
0442 ti habe will be from a circle bia be boy room bia Colina ko be PF Frediments wo mu nyina wo do bobra mu a wo se dase be no pa no unto ba konya ba ko to me yesa nyina na enu agyamu ne mu a oba Otec fia house Otec house de don't so pocha mpan ene wu akra that's it bro yes me that's it out of asonaba na enawie yi waba besom no na wabeka dasebre nupa ne ho asem na de akere yen onua wate de sei no nte na so fa ya adwuma na wo de ya adwuma no kre mese wo se ebeboa ma onipadua na ho de agina brane enawie Secheduma se Community Bank PLC Secheduma se Community Bank PLC me kanfo wonom edemawo afi apema hankran de wotwe 1980 ena sa bank ibae na bank ibae no abe provide rural banking ede ama omanfo ewo Ghana ha enti ye kan wutie me keka ho na bra bebie ordinary current account and corporate current account bebie savings account bebie susu account to nkakrakra ahokyere brem ye beboa wo ata wati abobesia bebada achi account no to go ba ne so na mwa kwada no fix deposit beye bi interest rate no eye kama ena money transfers ahodo ni nyina Secheduma se Community Bank PLC ye bi fa ho beboye ye be linke umomo no de ama account no be bia wonam bia no onua obetumi ene adinkita ho udiska tumwo no na wo se yiska ebra wakwa ahokyere brem wo ya ma adwuma yeni ana nkra adwuma yeni ye bo besia ema wodidi dwuma no Secheduma se Community Bank PLC wati ase yema akuafo besia yema group loans microfinance susu overdraft commercial SME loans workers yebe mamusika ema mo de bie munumam ze de pragia ene abobo ya loan enso aba wo de sa wonso pese wa wo ye owner of pragia na abobo ya woni Secheduma se Community Bank PLC ene dinkita ho na yemwa oba Secheduma se kromu a eho ne headquarters ne wo ekrom ho anso yesan wo branch wo ho edwem ho ena wo ba adwira ye branch no ebe GPRTU for building no afei Kenya ase ye kwa abri Kenya ase Asante mu ye ben eme school no abrosan se ho station ho anwonaga ye wo je nedwem ho abo ye post office na chi anasa wanse kwan ne so tafo ye ben club 600 edum ye wo boss FM chiri ho Moizongo ye wo second station ye mobilization centers miensa enyina su chechire ene adidwan ebi wo ho ye numbers ni frɛ yen 050 168 2737 ena 050 161 7924 ene traditional Dr. Dawood ono ne da Dawood ba hospital ano oniadofo awutie mie yade ya entina homa yade nkuwo na duro wo ho se hwini doctor no papa no odoma nkoma kyeradwen na wa kyere nimdie nso owaduro wodi a wo yade a wodi anante a wo si ahotoni ho enti wabre watumu ada de yade ne be ye enye wo no menkasa wate eye bususem emfo ano nka mewu a menguda bi nkasa wate bra Dr. Dawood ho papa ne de bibiduro kan wode beka ho wo be ye hwehwemu o yade ne kofa bai obetreat afri hwa mo anyu ahoto esikyire yade hawo emoja bro so wotena ho ebeka boma be just stroke ama wo emwa wate bra papa no wono mu aduru na emwa hepatitis B anenam yade bi no wate a wako a enko wode ye ulcer ana prostate mu hawi wonso anya bi onuadofo woni Dr. Dawood nhia oba wo pa wo a emei bra amanfo fa won wadanse wonso be fa de emema mo mema da fom bem na mo ye ne hwie nye yei momra ne be pagya gina so ama mo atobo eje so krapa siwo enkane Metro FM junction hwa Goyal filling station no junction ne so siwa wo Dr. Dawood awie ne numbers nie unti bibia ase afre 0244 886437 and 020 168 1717. And we have him champagne energy drink. And also ne drink of the moment. They say one will be a nom. And to say one will be a oh ya ketchri. Say vim champagne energy drink. And mau vim no. And mau vigor no.
ema vitality no ema wo oni wan kasa moment vim champagne energy drink ehye onomo a ekoyo eye very super refreshing ena wonomo a instantly e boost you enti wadwumaden bi a wonam awia so adwumaden wo ye wabre non vim champagne em boost you na tokoso adwumadie bi a wudie wo to nsafra nipa dom party wedding ni nipa ba ho opese dwumadie na se ye da fa vim champagne energy drink do dwuma no wati ase ebema hwa ye dekama yempe da moment bia wati ase enti Bora store ho supermarket ho maame no to drinks no kona kase mepe vim champagne energy drink Trillium Industrial Limited ye na ye aba bibi nie na wohia enquiry sa ye number 0322 190877 0322 190877 and a Volta Drill Limited Kumasi heya na yibutuo ahojo da ban ene main office ne wo so ko sunya itachi ne do ma nyina nso a ye won krabata ho Volta Drill Limited sa wo de ho boye ne a ade nyina bedi aboa na awie yie enso ede amaw Volta Drill Limited bensutu a anuanom onom anim tuo eye Volta Drill for enkrofo ni nimadwuma ni senti ne se onom wa animdifo a bensutu mu a oma kwadare nimadwuma ni mu eno ye ba ko mienu onom san wo mfidi a ye de bedwamawura sase na yase ya paibuom ni akotwe nsokroje de amawo ye ntwinsu ani ani emfa ma na wonom nsa amfa yade o ye nye ne saa ye twi free asase na se ankasa ene de mawo Volta Drill Limited ye adwuma afini ho ye adwuma nsuo no ebe flow kama de amawo na anu ada me ankasa meba misasare construction ose papa Volta Drill for no mamu ma betumi nsuo na nsuo no eba butu misasare construction ewia mechia wate se wo man kwanchan for no kura tu bi mawo na problem ba ho a free Volta Drill for no mesiesie no correct pa amfa mawo oye blowing oye pump insulation pump service and any other problems ukosunya atachi mane do man so a owon krabata ho onmo numbers 0244 299520 0244 299520 o frede nkwa anu afre we nso 0266 432210 the fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos send ye medin kia ka kire no wa wutie mie sanro miensa wei fadane wadro ye wo bia nsuo ye wo bia nso topaye me pa cha wonom memmene na nuoi ebeboawo onipa da sanisa wodwiri nipadua na hoden ho kanea de aka nyina ye mfasode ede ma wo de fa wo hoto Hepa Plus Pavi Plasmos so kire se nuoi eye naturally made to improve your general well-being enti wutie mi yade be na etete wo de ye stroke wo de ye sichire yade moja broso ana wa ye kese abroso srade adorewo num sa duro we na emwawo watenka ateko wa ye mre wo mpam infections bi na hawo typhoid na malaria na hawo so opese we immune system no enyina yie emwa nipadua na nonom Hepa Plus Pavi ena Plasmos asa modern se ba bi eto no bia no ukura u sister Ghana ubenya miensa ni nyina bi ati ase ye numbers 0542 778572 and 059 136788 ofresa homa wiya ye beje so na ye ne wo abonkomo jatabe akra akwasipoku wanya no afianko akwasipoku Dabi okay na asemi ho afra hwan nana bedase HTF na yama o makwaba mra Asem Beba Dabi papa ya omofe na abaye no de oje asem no papa abaye ya hwan awura me patro no na edi bla na nimma omo betu we ni sunsan nyinsen no mo de nsan ebeje ye no ye friend na abaye ote he me patro wo fiankoma ho abi papa abaye wo fiankoma ho oye de wo fiankoma ho me patro minim di bla wo no wo oye akwasipoku abusuani ana patro Dabi ne wo fa ase na de
ne ba baby omo wo sisi papa ba yie wo fa ase e de dia kwasi poku ko fi ankoma ho aha jataba ono momu na menya na mene na di nkomo ama se ye freeway ya me so ene ye working day nti omo mfa phone na enko okay no so I wo ye adwuma nti ti de encourage an se obanka omo na mane o se no de wontumi nka okay no kre abaya no ba ho e de asem ne betu manim woji tumu se obehwa ya ma asomduaba lemum ewrai na friend se wo de ko ba bia obetumi na obuguza anso oje ye di sei nie se nko no ne baba sebe nko betena ho se bibi sa ntonko so ameduru sa pempen so no eye wo so wontumi nka eye mi bisa no eye hokra de mi hia eye enti wo so wontumi mfa honkra no emfa ma akwasi poku no okay ye ne beton kra friend why are there eja kwa be nana frɛ akwasi poku mame yo sɛ nyankopɔn yɛ adoma so mo breaking day yɛ da by Tuesday by depend baby omo ye adwuma ne bi wo ha Friday bi wo ho a Tuesday by mini no ending komonti no onim ka kira akwasi poku sɛ o de wonya adwuma na emum fiada Friday ye hia ne free fiankoma ebekuma se ha ye mpesa Asem Beba Dabi to paye bia beto frede mame yo na mame san na sibiem fiankoma fo mu tie nyina menim sɛ akwasi poku kɔ adwuma mama tie ni nyina sɛ de na Krobea se no so nyame ya aduma na dwo yi ento ankosi fiada anapa nonkro na akwasi poku wo adwuma mu ha na ye hu ba bia susuande bode ho ebefa obi tie so on kan che menim sɛ omo da de nyina so omo ka che no nti ye wo wa tie bia no ɛda fiada akwasi poku ye nya roku mu ha Ewra kawakoma to ya mwate wabefie wate bibia be ye fine wate ba se se to ho boase kakra why mempepre wo ho wate ye wo ho aduru ma ohonto memfa adwendwene because oba wo fofora shifting cultivation bow system ni mu enti odwendwene a emwa wo enti menwendwene na shifting cultivation na anko shifti anko baabi enye na ode ma unipadua de nsansi ne kwamu pepepe nwie na bibia anya kama but ya to nsafre no enti yatu asmedia chifiada se wa ma ho ne yeto Asem Beba Dabi to paye na ne yeto wate tikwa kuma to yam wate ko meja akwan fiada ibeshia arofo ya Bolivia enterprise for onomo future life enuane no unuada sani se unyabi na se udia eya hodinro ye vitamins ni minerals aduonu yensa wa aduane mu amino acids dunko no omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemuma yade ye kan se be kyerɛkyerɛ wo yade mu kyerɛ ye ma wa aduane aduro na di na moa wo ntu yade na se future life nuane no ejetuato so for alignment ye ne multi home die nimhwe frɛ yen wo 0242 87 8090 ene grow fine heba tonic ne nso eye grow fine yo dende eno an obi eto eduroi ye de ye ne aye natural koko ene ye de aye grow fine ye duroi se wo yo obi a wo ye gya ho adwuma awiaso adwuma ententene wotena se ne adwuma ne tie bia no num grow fine wate eduroi natural vitamins a eboa mani padua ne gina brame ni nyina bi wo grow fine mu enti wo num grow fine a nyade se wo ho be ye wo mere nyade se wakoma bebo peri obi o anakoma kasa ehome kese pa ma wote onante a no wa breche so otena kwa mu a grow fine be ye sa wonders na yisa how ni nyina afri ho afa wo ye oba na sebe wo nsabuo ne makora ana eba wote yaw wodi ani tum ni nyina anye papa nunum grow fine heba tonic na o menstrual issues no enyimfri ho na nu ahoto ye di grow fine ointment nso aba wadwuma den a wo ya ne ma wo ya wote ya wo ni padua ni mu no ba bia ya wo ya bia no me mfa grow fine ointment ni bi emfa ntwetwe ba bia to no bi akwa abeja bi wate ye number e 0244 59 6532 0244 59 6532 no nyame wo ho heba basafo nuo no
emu ne ye paa o basa herbal capsules no oyafunu yade ka ne ho efie dum onua no basa duro we bi bema waye mre wo mpam infection say how ana sebi koko e pai na ho kyerɛw yaka kyerɛw sɛ cholesterol wo soro ana wo nsabu ominu aba wo how pe basa herbal capsules na wonom a eboa ma asomdwie befie ho ena basa herbal ointment ne nso wo de srasra wo ba asabra asram pampers rashes entos ni ahohye ene na tonkwanta pai wo panyini osɛ ya ese woni padua no e ma honam ne toso eyi honam kankan body odor eyi free ho na ntemu apropro ene yawo a wotie ni nyina ne beko basa herbal ointment eye pa ebeyi ni nyina nso ama ba bi eto no bia ubenya basa no bi frɛ yɛn wo 0244 26 7725 0244 26 7725 adofo mapon me dey the Krobea nana Yaw Asante Dr. Kashe betrase odi dwabrim ena eba ubenya asem ubenya asem na court apon wo ubenya asem pe we ida ye says hey any man so so I come with tech that time ni mu hodo na me ya branti o jataba sise adwuma die no kwadwo bebre ono nso de content an so na wo ye nkrabo na esem wa ha na me kire na mo no anka so obehu bibi kakra ewia Dr. Cash odidwabri mutu asoma krawo